Ya wona mu sese ya Arokwe yare atade so eja tom ayeye this is the prophetic song and quality to be la la dilili na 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 Behold an amazing truth your God never change. He will never change. Yesterday, forever. Even forever. La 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 lu. Did it. I don't care what no before no baby juma di amount. Onyame agya na bofo mu anopai. Neda bontin intimenka. Ni wo wujidie. Enka ho ebesesa Unyami Enka ho ebesesa Asisa ye dia dance We are so much grateful to the Lord for blessing us with yet another beautiful brand new Monday morning live on your family favorite radio station Ahenkan 93.3 coming to you from our national studios here Equia Frakoma precisely our chema boabo and no epue mantemu baby bia wuti anopai Yejina Yesu Kristo ni tumi mu ka kira wo se besesa Mesi mi jina ogwama Yesu Kristo ni tumi ni mu ena me ka kira wo se besesa nya wonam mu bia no it will change Enka ho Bedi dance here Psalm 48 minutes down 6 a.m. The 25th day of March 2024. I don't pay me to say Bibi Abakodi. When Uncle Pod don't quite say, Sans no dear, the end swat chill. Sadias, and I don't pay Yana Yaka Bumwa Yatia Honka for God Encounter back on your radio. It feels so good and joyous to be back here. So for and on behalf of the solid production team in town, yeah, that's so am I quine. Ewa we jumani mu. Yeah, that's so am I quine. Ewa we store ho. Yeah, that's so am I quine. Ewa we car ni mu. Yeah, that's so am I quine. Ewa we fie ho. Yeah, that's so am I quine. Ewa we be a bar ho. Yeah, that's so am I quine. Ewa wasum. Kamu.com, ifieho.com, ajumamu.com, afuomu.com, bicycles.com, motosu.com, baby awama ekwebia.com. Yeah, that's bibre. Onyanko ponti na nimu nchira o. Onka wo ho. Onno momoa o. Nia wode won sabeka ene dai be ye nhira. O twiri dua mpon nyankro pon wanse ye de ho to no so ade nyina dibu ani wie yie no. Sa nyankopon ne nsesa ye anafra na kunyankopon no. Anopai kintenkrenchi nyankopon no. Dade akobema no. Osrebo secherema wo wedade mu no da no. Amansan hini mu bransan mu adu katawiri nyankopon no. Anopai ose ye nkankyere wo se besesa. Nia wonnam mu bia besesa. Eni mgu asia ne besesa. Yare ne besesa. Edin no ayede ato ayede fra wo no. Anopai ose me nkankyere se besesa. Besesa. Na wo bedi adanse e. Na wotwe awurade se me nkankyere se odi mutumi e de ahye wonsa. Enano wabra woni Hezekiah bom punu woni ni di nkomo na woni ni di nkomo no woni ni di nkomo awurade nyankopon bizane se nti wugidi yie pa se Ghana be yie
Osinti wugidi ye pa se wabrabɔ no a woni boafo yi eniema betimi akeka sie ni ama wo nso adi adanse eni nti wugidi ye pa se akwantu nso betumi atubi wugidi ye pa se yade yi a besem fie mienu nie na abetena wo so a wode ne tehen no wugidi ye pa se be firi wo so akɔ osimi misa wo se o rent na ya aso no wugidi ye pa se betimi a renew usuku fees no osimi misa se wugidi ye pa se obetimi atua edan na wa hyase a wusie no osimi misa se wugidi ye pa se obetimi asie wie adwuma no osi wugidi ye pa se be flourish be kɔ nanim ani je samu a anopa ye be ka kire Nyankopɔn ne se osoro ni asase ni mu niema nyina eye wabɔ de eye won nsa no adwuma wona wo bɔye na wona wonim ne ewom anopa yi se ye de ho to so a ye wo gidie ewa wo Nyankopɔn mu se de ya pagya agieguo ne ye somu ana sei sika to ye nsam ana ase. Hey, listen, and I don't know be can asem osimitimi nya sika pa o na se sika ne ba be coming sa me hunu ne me mfanye me de beto ton yoma rough me de beto chenkrofo rough me ya adoye he se sika ba me nsem aye frem ye gya wo ya adoye sika no afiri me nsa wie no na makai se na me nya sika no me kan se me nya sika me de beye e me de beye b sika ne ba me nsem no ye bo ma refre anopa me mpa bo said the good Lord will enlighten your mind, your understanding and open your eyes. So unsa so sika mu a ubehunu ne ode beye medofo ebesesa medofo beye yie ebeye yie he kasa kire wo kra no oda wu mu no kasa wo kra wo da mi mu bonidin ba wo kra ni din na ka kire wo se na wotwe wei ebeye yie na watchi we yabesesa na watchi we ubedi adanse na watchi we yarde ni bedwane. Hey, listen to me, the reason I keep emphasizing on yarde ne say why yare pempa yare ne ya ne ho kwankro ase na ba ne ko we san kakra na san ba na ye ne ho bibia wo ho. Say what go through that situation na when we are talking about yarde say wurade and the divine healing any visitation the be ba wo so it is never easy. It is never easy. I know how it feels. Eradi nya onfamo emma watamfo. So obeku an ka no penko ama ade anche. Se uradi beku an ka na watwi nko anfo anwuram. Hey, listen to me. The enkrofo kama omunka. Enkrofo di nkomo pa. Hey, wutimi tibi. Wo mo keka se wo kra de watade ya ye wan we. Hey, ja wo mo nka. Wo di an se koso afu anim butu awurade. Ni nwunu na se. Ena no na me ne asofo yi ni asore mani e ka se enano hana wamfa nkwankwa ye nkomodie hana nka se minni ba enti no wonam asomasie minni bo dabi hana hunu se wode wo ho to nipa so kyerɛkyerɛ wo nsɛmu a wobɛkyire mu akyire nkonkosi baabia eni ti de oyeye ne se ono ankasa hana no ekɔ Nyankopɔn nkyɛn ena ko ka kyerɛ Nyankopɔn se awurade maniema nsesa maniema nye yie maniema enye yie mfama me maniema nye yie mfama me sesaniema fama me na ampa Onyankopɔn tie ye na wo ye ne saa edema no medafo na watwe wei awurade one ebedi ne yie na watwe wei sɛ de tie bi awurade one yen ebedi ne yie amoaba mu ne awoye bia kwaso akura mu die adwumaden nkum nipa fa akoma mu fan tire mu fan fa bobra fa nante fa ye dia woye bia na mawurade emra meye abrabɔ no eso twiasebo na yenhwɛ ade ewie mobra nsɛm sɛ ne besia kɔ ne demu yi wada roma ma yemfa ntoa so na afei Onyankopɔn asɛm ɔde brɛ yɛn na wɔtwe wei nyinaa no yɛnkɔ so na yenhwɛ enka ho asɛm yɛbɛpa ho ntoma de akyerɛw na Nyankopɔn yɛ adom a na edi animu no de yenkwa kyɛn a yaba aba bɛka ho asɛm de ama wo anopa yi ewie mobra nsɛm fiti saa bro ya akosi anwumrɛ ɔse yɛnka nkyerɛw sa anopa yi de ɛyade a
awia no aye ne ho sɛ de eyi ne ti ntentem no na mmea ya ahodoɔ bie no nso nsu no bɛyɛ sɛ de emunemu na anɔpɛ no nsu no bɛyɛ sɛ de emunemu na mmea ahodoɔ bi de awia no ayi ne ti ɛbɛnante mu a bate yɛkɔ animu no ɛbɛdwo na afei efiri prem to brɛ hɔ no mo ɛkɔ no awia no ɛbɛbɔ kakra nanso so nsu no nso ɛbɛmunemu na apetepete ɛwɔ mmeayɛ ahodoɔ bi ɛbɛ yɛ saa prem to brɛ hɔ no mo donko no mienu na efiri no miensa hɔ no mo ɛkɔ ne deɛ ɔkyerɛ sɛ nsu na no bɛyɛ de nkakra wɔ mmeayɛ ahodoɔ bebree nti mmeayɛ ahodoɔ bebree no ansa bɛka nsuo no na afei anwummerɛ ɛkɔ no nsia hɔ no ewiem ate ɛne nti sɛ yɛbɔ ne tɔfa de ama atwetwe akwakyiri kakra anɔpɛ yi no ɔkyerɛ sɛ ewiem nsu no bɛmunum na kakra ɛwɔ puɛ ma ntɛm mmeayɛ ahodoɔ bebree no a saa nso ɛna awia no bɛyi ne ti kakra na nante mu na efiri prem to brɛ hɔ no mo kɔ no akɔkɔpem ne mmiɛnsa no ɔkyerɛ sɛ nsuo no wɔ mu a nti yɛbɔ ne tɔfa de ama wɔ ne nsuo no wɔ wiem nnɛ ɛne nti yɛ ana wabɔ mmɔden ahyɛ ne nso de ama yɛn nsuo no wɔ wiem nnɛ kakra ewiem ɔbrɛ nsɛm sɛ ne bɛsi akɔ ne da mu ne no na wada rɔma yɛde ama wo dwumadi a ne bra so a yɛte nkonnwa kɛseɛ so yɛde ma free saa berɛ yi ɛkɔpem sɛ anɔpa nondu ɛbɛbɔ din ɛda so ne maakye ɔfrɛ me ɔbowɔ ba ofori amanfo anɔpa yi nso me dɔfo me da ase o sɛ wo kyinkyim fidie no wokae me na ade bɛtoo ha ɛne yɛn ntena wate yɛhyɛ ɔbɔ yɛama yɛn ho kwan sɛ awurade mfa yɛn so na ɔnkyekyere wo werɛ awurade mfa yɛn so na ɔnka ahintasɛm mfa nkyerɛ wo awurade mfa yɛn so na ɔnhyɛ wo nkɔm awurade mfa yɛn so na ɔnsesa wo wanansesɛm yɛama yɛn ho kwan ɛne nti kɔ so afa to ha yɛntie radio kɛkɛ yɛtie radio awurade nam so na wɔde gye yɛn na yɛsɛn ma wo information na yɛde wo ɛnante awurade ne kwan no ɛso nti anɔpa yi kɔ so a ne yɛntena ɛfiri saa berɛ kɔpem saa anɔpa no ndu bɛbɔ no wɔbɛkasa mpa matie radio anya so mfa soɔ makye o medɔfo yɛbɛdi adanseɛ ne akasɛ ampa nyame ayɛ bi mebakyɛ ma yɛnkɔ asɛm a ɔbɔfo kronkron de baayɛ na ɔse na wɔtwe wei nyinaa no sɛ ɔma ho kwan a yɛmmra mmɛka awurade sɛ yɛba a yɛma mmɛka nkyerɛ wo sɛ sow the seed of truth in your children sow the seed of truth in your children. Dua nokore ebise nokware dua nokware aba ewo wo ma emu. Dua nokore anase nokware aba ewo wo ma emu. Sow the seed of truth in your children. Anopai na watwi yene awofo obekasa. Yene mu bedi nkomo.
ɔman biara fapem ɔman biara daakye ɛne mmabunu mmɔfra a ɛwɔ ɔman no emu abusua biara daakye ɛne mmabunu anaasɛ mmɔfra a ɛwɔ abusua no emu ɛne nti so ɔman emu mpanimfoɔ ɛne eni mmɔfra anaasɛ mmabunu ɛho a saa ɔman no eni daakye ɔman bi a ɔtoto ne mmabunu ɛne ne mmɔfra asawram no saa ɔman no eni daakye abusua biara ɛtoto mmɔfra ne mmabunu asawram no saa abusua no eni daakye awofuo bi a wɔn toto wɔn mma wɔn mmabunu wɔn mmɔfra asawram no saa abusua no saa awofoɔ no wɔn eni daakye ɛno nti na onyankopɔn bɔfo kronkron a wɔsoma ano asɛm a ɔde brɛ yɛn na wɔtwe ɔse menu mienu nka ho asɛm no sɛ yɛnnua nokorɛ aba ɛwɔ yɛn mma emu nokorɛ aba abusua bi edua biribi ɛwɔ wɔn mma mu na nea yɛnnim no sɛ abɔfra biara nea ɔbɛto ɛwɔ ne maame ɛne ne papa efie no ɛno ɛne adeɛ a ɔde bɔ bra awofuo bi edua nkontompo awofuo bi kyerɛ wɔn mma sɛdeɛ yɛtwa ntorɔ awofuo bi kyerɛ wɔn mma sɛdeɛ yɛfa kwati kwan ɛde yɛ yie awofuo bi kyerɛ wɔn mma sɛnea yɛfa abrabɔ bɔne nso ɛde pɛ sika ɛma yɛn ho ɔwofuo bi ɔkyerɛ ne ba sɛdeɛ yɛtɔ petehyi ɔwofuo bi ɛkyerɛ ne ba sɛdeɛ yɛtɔ cigarette ɔwofuo bi ɛkyerɛ ne mma sɛdeɛ yɛtɔ weed ɔwofuo bi ɛkyerɛ ne mma sɛdeɛ yɛtwa ano sɛdeɛ yɛdi atɛm ɔwofuo bi ɛkyerɛ ne mma sɛdeɛ yɛbɔ adwaman anɔpa yi onyankopɔn so yɛ ne awofoɔ ne Ghana mpanimfoɔ mmra mɛkasa ne yɛnka nkyerɛ wɔn sɛ wɔn mo nnua nokorɛ aba ɛwɔ wɔn mo mmam wɔn mo mmabunu mu. We should sow the seed of truth in our children, our followers. Nkurɔfoɔ edi yɛn akyi, nkurɔfoɔ a esua yɛn, ɔmo afa yɛn sɛ mentors, na ɔmo sua biribi di firi yɛn hɔ. Ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛkyerɛ nokorɛ, ɛwɔ sɛ yɛtumi ka nokorɛ, ɛwɔ sɛ yɛtumi dua nokorɛ aba ɛwɔ saa mmabunu emu. Wonim deɛ nti a san sɛ deɛ yɛdua wɔ mu mu no ɛno na ɛbɛfifiri na ayɛ dua kɛseɛ. Abrabo bia yɛ ne yɛ mma ne bɔ no is a seed ɛna yɛdua ɛwɔ mu mu. Ɛno nti sɛ me ne abɔfra te fie maame ɛne papa okunu ɛne wɔ yere yɛte fie ne yɛ mma te fie na me papa no me frɛ me yere ma ɛbɛyɛ den paa sɛ yɛwɔ ma akwadaa no nso ɛbɛfrɛ saa maame no maame ɔno nso bɛfrɛ ne sɛn ma adentia because n'ani firiye no n'ani teeɛ no sɛnea naano na David ɛka no ɔse kane no na me yɛ abɔfra na ne de manyin na efiri bia ebra mani friye a mehunu sɛ we yɛ kokwa mehunu sɛ we yɛ green a mehunu sɛ we yɛ tuntuma mehunu sɛ we yɛ fita mehunu no mehunu sɛ ɔtene ni na sefo sresrade ɛno no yɛ no ɔyɛ abɔfra no onim no ɔyɛ abɔfra no onim but nani friye no onyinye ɛwɔ efia yɛde nyamesuro ɛne nteteyɛ pa ɛde maa no ɛno nti na ma ne ba bɛkye aseɛ sɛ onhunu ɔtene ni a wɔne n'asefoɔ ɛsresre ansa na wadi. Wonim deɛ nti a because ne papa Jesse ɛde hyɛ ne mu sɛ ɔtene ni amaneɛ dɔɔso nanso sɛ ɔkɔ so agyina mu awurade yi ne firi ne nyinaa mu na ɔka kyerɛ no ɔno Jesse na brabɔ yɛn hwɛsodeɛ de ma David ɛno nti Bible sɛ David nso so se kane ne deɛ na misa enkyerɛkyerɛ a me papa de ma me no menyi yei na mate aseɛ anɔpa yi enkyerɛkyerɛ bɛn na wode ma mmɔfra ne wɔ fie
yɛne awofoɔ bɛkasa na mmɔfra no nso asua biribi de afiri mu. Ɔse, my son, forget not my law, but let thy heart keep my commandment. Meba, emma wo werɛ imfi me mmara, na ma wakoma inni me mmara nsɛm so. For length of days and long life and peace shall they add to thee. Ɛfiri sɛ onyini nkyɛ nkwa mfie ne asomdwie na ɛde bɛka wo ho. So teach them the right way. Sow the seed of truth in them. Woka wei kyerɛ wɔn na ka kyerɛ wɔn sɛ me mma nea meka kyerɛ mo yi mo ma mo werɛ mfi. Hey, monkɔ so anka ho asɛm. Baabi a monam bia modi nokorɛ. Yɛde wo nsa ɛhyɛ gye mu koraa di ho nokorɛ. Hey, sɛ wobɛka me yɛtwa wo ti koraa no adi ho nokorɛ. Sɛ wobɛka me yɛyi w'adwuma mu koraa di ho nokorɛ. Sɛ wobɛka na nipa nyinaa sɛ wɔbɛtan wo a nokorɛ kwan deɛ ɛnkwati mfiri ho. Onim deɛ nti a san sɛ ɛyɛ no ɛna ɛnkwa tenten ɛwom. Anɔpa yi ɛkwan bɛn na wo kyerɛ wo ba no. Aduaba bɛn na wodi dua wo ba ni mu. Ensem ben na woka gu abra ɔma abrabɔ so. Na wɔtwe yɛbɛdi nkɔmɔ, na wɔtwe yɛbɛka nyame asɛm, na wɔtwe yɛbɛka nyame adwen ɛde akyire nyame mma. Ɔsi sow the seed of truth in your children. Dua nokora aba ɛwɔ wo mmam. Nokware aba dua ɛwɔ wo mmam. Wei ɛne asɛm a yɛba bɛka. Nyankopɔn yɛ adom na wɔtwe wei nyinaa so ɔde yɛn kwa kyɛn yɛn nia. Yɛbɛdua nokora aba wɔ yɛn mma nim. Yɛbɛdua nokora ba ɛwɔ yɛ kunu nim. He, pani bia yɛ abɔfra. Onipa dasani bia wɔ maame ne papa. Ɛne nti sɛ ne suba anya yɛmmisa sɛ ɛyɛ nteteyɛ bɛn ɛna wɔnyaayɛ. Efie bɛn mu ɛna ofiri. Ɛwɔ sɛ yɛsan kɔ back to the root. It is a yare bia ba wokɔ hospital na aka kyerɛ doctor ne sɛ ɔho mfa wo yade a deɛ di nkan obisa sɛ den na ɛhaw ɔpɛ sɛ wodi kan bisa na general question no den na ɛhaw ansa na abɛkyɛ ne sɛ bia me kon me ti me ha me fa ha me wura ha me sin ha sɛ wo keka we no nyinaa kyerɛ doctor ne wie a per the knowledge a wa kwa sɛ doctor no wa go deep akwakohwɛ what could be the cause of sansemi a wo kekan na sɛ otresia no ohunu root no a wakwa akɔpɛ solution ɛde ama wo. Medɔfo sɛ nkontompo adɔso ɔman yi mu a sɛ yɛnka no kora mfa ma yɛ ho sɛ yɛyɛ adufudi pɛfoɔ yɛ pɛntama nya yɛ ho yɛayɛ yɛ ho akorɔmfoɔ ɛne yɛgu asɔndɛm yɛgu adwumam yɛgu fie hɔ yɛgu kuro no mu a yɛmisa yɛn ho sɛ ɛhyɛ aseɛ ɛfiri hefa. Awurade nka yɛn ho ɔntena anim nkyerɛ yɛn na wɔtwe wei yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛne nti yɛnyi fidie nim firi ha no mu. Ɔfrɛ me ɔbowɔ ba ofori amanfo. Yɛnkɔ so antena Awurade ne nwuna ase na yɛnyɛ ne nakoma pɛ na ɛyere so kyere so sɛ den ara a ɛgye Nyankopɔn ɔba Nyankopɔn ne nkronkron Nyankopɔn no ɔnwi anim ase ɔbɛhye anuonyam na yɛn nso yɛbɛdi adanseɛ. Sports ɛyɛ up next ɔmo wie a yɛbɛsan aba na afei aba bɛtoa so ɛde ama wo. Yɛnkɔ mmra. This is the moment we've been waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Adeshimamba Ghana Mamba Nanope Yama Munina Kwaba Sunkubiu Emra Ahenkan 93.3 so Yatanase a good dear moon sem Yatuni Dean say evidence based sports presentation Yedi Jow and Anopena Bibia and so Aqua Kama Eddie Amami Dean Eddie Joshua Kapna Ejenim Yosef Ajui and Chelbetin and Kan Raymond Nashete Rats Benny Tomauli Nafi Daniel Denchi in a producer show no ene anopei me emphasida Emma Jubilee Hospital o ma so na sen ekukredi esi agongon dwumadi no ye de brel ene anopei na Jubilee say wa sorry ene nyoma enkoye obodi ni mu wa otinka o video mu say yes ampa uyade ankasa dia kopiem o Jubilee
na afei yɛhwɛ no anyado wa nyinaa no yɛntu aseɛ one time ɛmfa ɛma gyɛkyɛ ne sɛ woba outpatient service no ɛyɛ adwuma 24/7 wei no woba ɛnɛ yi a na wasan wakyi akɔ ɛnɛ yi a inpatient service no ɛnso ɛbɔ adwuma de ama wo wotua sika kumaa bi na wade hospital wɔnom sɛ wopɛ private room anaasɛ ne public room no wobɛda a biribia nso bɛkɔ kama ɛde ama sika kumaa bi ɛna wotua afei laboratory no ɛnso aba labo bia bi yɛyɛ bi ɛwɔ ɛyɛ Jubilee Hospital pharmacy no ɛbɔ adwuma duru a wɔpato bia no wɔnyɛ bi ɛnso ato ɛwɔ hɔ antenatal care no aba yɛfɛ no ANC wei ɛkɔdema ɛma na ɔmafo afuro no ma munya ɔhaw bi ɛde fa nyinsɛn no ho no brɛ na afei yɛmboa ma saa ɔhaw no yɛntu aseɛ one time ɛmfa ɛma postnatal care no ɛnso aba ɛma na ma wɔwie na sɛ awofo na ma wɔwie no mɔnkɔla no ɔmu nyi mu no nkoye mu ba yɛma mo kyerɛkyerɛ mo ba no nso ɛbɛnyi agyina brane ahoɔden mu ma bibia nso akɔ kama ɛde ama theatre ɛwɔ hɔ sɛ bia surgeries anaasɛ operation bi na woyɛ abrɛ na afei yɛmboa nso ɛwɔ saa ɛkwan no ɛso maternity no aba saa nso de ultrasound na afei electrocardiogram machine no aba wei ne scan bia bi yɛtwa bi nso ɛde ama cancerity no ɛwɔ hɔ nti sɛ biribi ɛkyerɛ wadwen so anaasɛ yare bi ɛhyɛ ɔho baabi a womfa deɛ fa bɛdan Jubilee Hospital afei cancerity no ɔmɔhwɛ cancel kama na saa ɔhaw no yɛyi mfiri so diabetes na afei hypertension foɔ no yɛde frɛ no pa bia no nkyɛkyerɛ nso ɛkɔ so ɛde ma mo canteen wɔ hɔ nti so wɔ adwuma mu wɔ fi bia wɔ bia na apɛde na pɔmni wɔ nso atɔ didi a ɛno ne Jubilee Hospital yɛ canteen no so ɔma na insurance ukita bia yɛbɛgye na yɛahwɛ wo yie eye clinic no nso ɛbɔ adwuma saa nso na dental clinic no nso ɛbɔ adwuma de ma mo a mo se eye cholesterol ma kaka ɛtete mo ma mpɛsɛ polish mo se no mo nyina nkɔpie mu Jubilee Hospital na afei yɛmboa nso saa ɛkwan no so wohwɛ akyi akwan ɔdan baburu odi aso amantra bridge no so hɔnom ɛna wobɛhu yɛn number no 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784645 na on Jubilee Hospital enso edi enkomo Festus se brai enei upe eye decoder ayusu decoder biabi ebi aba multi TV die afe DSTV Star Times Canal Plus AG Plus komoni bi na pese oyusu dia Festus se bra na ka chepe na obabunya satellite na fe extra decoders a eni eda hodma ebesan abodwuma mre tenten edi ama TV yatunton bi se enei eye Hisense Asano LG Samsung brand bia bonye bi ato ewo eye Festus Enterprise akachi TV wa mount ye bi aba decoder stands ebi ho remote control TV die na fe decoder die no ni nyina no ebi available enso ewo eye Festus Enterprise afesan so the AC aba horsepower bia na fe brand bia bonye bi ato ewo eye Festus Enterprise satellite na fe AC no wonu obrada na mum wa mo papa mbe fixe amfa ma fort aba home fort no fabra Festus obehwe sesi na de amawa se how no onsan enhia ne bio wo hwe chia kwan a yeni ultimate sport na ebon hwanim izanso eben shelf list station no ewo achim ota 0244515849 0244515849 ana 0269 305785 na one Festus Enterprise edi enkomonyuma ko ebi kan no maso asen a yedi evidence based sports presentation ejao ene anopay Yensen 7 no pension say Free Ghana Premier League no enso emu na otwewe games outdoor bebre na etodwa sei ena ekokowie Samatex etena fish academy no ema Hearts of Lions enso eti academy ba ko brekum Chelsea ebo kana ba ko a Bechem United enso ebo ba ko Bofakota no etena feeding kunim amo she academy no ema Carolina United enso eti academy ba ko Great Olympics etena fie amo she kano 9 ema Diana Stars eti academy no Legon Cities ebo ba ko enso Chairman epreya amo antumi anteka no mediama antumi anhyebi Dreams FC enso antumi anhyebi na ndura Kumase Babanyara Sports Stadium no na seniamo mo edin edema Kumase Asante Woroko papa ama Nations FC kwachuomo ebone kana bako a Kumase Asante Woroko antumi ante enenya nkopon ayadoma Hearts of Lions etrenfi wane eye Bofako Bibiani Go Stars enso eboni RTU etrenfi ani aye Accra Lions enso ade aboni table no sei ena akwakwawie Samatex egusu
edi kan 42 points. Nations etoso mienu omo ekuta 40 points. Diana Stars omo etoso miensa 36 points ene kuta Diana ana Febrekum Chelsea toso 9 omo kuta 34 points. Adani Evremo Heart of Folk etoso makoma konwotwe 32 points. Kumasi Asante Roko omo etoso enkron 32 points. Bofakota no omo edase 16 position omo ekuta 26. Heart of Lions etoso 17 21 points. NFA LTU and so etwa omo ekuta 19 points. Nano adami minda game eba so aye Nanansenche Sports Complex or Samates so abra Samates etina fie chibol boku a ye friend Accra to Folk anom ne kani mienu a to Folk eti kanu ba kono na head coach edima aye Accra had to Folk never say die until the bones are rotten. Abubakar Watara yede komo kakra eja Ghana for so house supporters na say obi anka na koma enfanto no yem lose na ba ne de e no ane choice ene o ye bad choice ene boa ye mankugo no enso e bad ma boboku a ye friend Accra had to Folk and in the fourth ba ya ma had to Folk elusu sa game no e ono abranti a ye friend Abubakar Watara. Today I think I make the bad choice. And affect the team. It's my fault. We have a good side, a good team. I understand, when he's not leading the team, I understand why he's leading the team. You have the good team. I think I congratulate all the Samates team. So I'll try to correct myself before, and after I will talk for the players myself before. Okay. We Abubakar Watara on our head coach Adama never say die until the bones are really rotten. Accra Heart of Folk Bobokono na Nanusi Yepe and Amadou Nuruddin on also a head coach Adama Samates former coach Adama Achimdan Kutukroyals also the Komokaka Eja is a game no Omurum no now Unimisemu Bay Dimpa ye if the Heart of Folk na saying after say coach a friend Watara by no Kunimbian Diano Moody and in the game Omurum no say game no a bad Dimpa at the Amom. In Thomas Petty say in a game no about tough at a mom. Was the next game against Mediama another tough game. Bestona on the concluding the common. I think that we knew it was going to be tough, and then it's a big team, but they have set up their performance in the second round, and so we just strategized. We have lost our goalkeeper and even Baba Amandu, our key striker, but all the same we have to strategize. You see Kieke coming as a second striker, which normally is not the case, so we just strategize in a way just to get our 3 points. We are going to continue to work hard. Next week we'll play home against Mediama. It's also another tough encounter, so we put behind this victory and then focus ahead. They should just become, and let's pick up our game. We have realized that as they do well during the second half, they pick up their game during the second half. All they say we're able to maintain it to a certain level, but they have rehearsed some technical play, following the ball. A free kick, they will follow the ball and then they will score. You saw it. All the same, I think that the boys, they played more than 100%. We head coach Adama Boluboku Ayefrano Samates Amadou Nuruddin and Komo ena ode ejano na Evans osai wusu Kodogria supporters bekaya Kodogrias bobe PM Premier League ko PM tema no ono headi bo bia na kabo no ato atem ebo ba no Izado Sina kan Adama Boluboku a e first Samates in fact 2 goals ni nyina no Abrante na sheye Adama Boluboku a e first Samates ono so komo we no wo Adama yenyina. Okay, first of all, no me that's that me trade am Ponyankopon for victory am I. Yeah, last match I boy any dreams no na most of the players na Gasa na home for omo but at least e buy no yetimi I recover akra do ye ne enye squad na Gasa na the boy ya make say 1 or 2 players be home but me only say teamwork and determination in a team am victory no. Like I say match na Gasa na difficult my but you say teamwork and me ni ase dey focus on the game no so a ye be din kunimi na bra share one na on meti no na still na you keep your focus and your focus and determination and hard work in a put a victory no. Every match be one after the other because same team in jump and call last match yeah fa match be until say yeah call any media man or say no so you focus on that match then so you team execute for victory then we target for another match. We Samates player onona Samates any Accra so Folk man of the match ono share 2 goals ni na din at the Evans or say Usu.
Yenani enremo kumase asante worokonso aso ya na se enrada enema antumi ankoye amfa momo nations ekochombo ne kanaba ko a omo prayer omo antumi antene no ana assistant coach enema kumase asante woroko ene nkoma ka erija pa ya fan David okulu nkomo ni na enso ne se enrada game no na se emu odinye papa omo hyehyɛ niama na adwiri omo hyehyɛ niama na adwiri na so simpempren de omo so eto niama fi se enrada wo hwɛ enkwala no performance na se bia ekoye osembrante ne momo ebobon papa na so niama ana tumi ankoye amfa momo osimprempren ba bia maduru no ana mu hia supporters ni ye se metumi ataw machi se da ba metumi bounce back na fe bia enso akoye enema kumase asante woroko boboku. It's a very difficult game, to be honest, a very difficult situation. But I think today our boys came to the party. They were all well organized, disciplined, and they play according to our system and the structure within the system. It was nice, but it's unfortunate we couldn't get that needed goal. But we played well. With more hard work, we'll get our luck back. I think we need some time. It will come. And they should forgive us for such a result, but they should keep supporting us, and we will not disappoint them. It's not over yet. This is the time that we need them most. So they shouldn't neglect us. They should be with us. We will turn things around. The boys are calm. Yeah, it's time to reflect, and they are reflecting. We will go back also and look at the positives and the negatives. Build on the positives and work on the negative. We have to be clinical. We have to try and finish the game, because there are a lot of lessons we took from this game, and we will build on that. We ayan commanders assistant coach Adama Kumasi Santoro Kobokono David Oklu Edi Eja after Send Nations Echon Bon Kanaba Kwame Tumianti na Owie no ana fe head coach Adama Nations as Yobokona pa ya fane Kasim Mingolo Kansi ono so anen koma Kadija e osina nia giye papa evizowura game ni no na hwe Kumasi Santoro ko game na ano den edmomo ana okache ne nkwala no so mo de mo fe ko so o game ni so no no angasa e ready game no from a bench na fe de be se kire bia no waka edi amomo no ana semrantie omukoko di so aniama ekoyi edema Nations FC Bobokunu. I'm feeling good, great that we've won. Oh no, in the first half, I asked them, I will study them, and I will control them from the bench. So everybody should relax and listen to instructions from the bench, where to move, where to charge, and where to reposition themselves. So that's why we were studying them, their game plan. So when we went to the races, when we come back in the second half, I said this is how we play. So let's not move into the gear. That's exactly what we did in the second half. Definitely you should expect something in such a game. Everybody should expect something in such a game. Nobody want to lose. Nobody want to compromise. So that's what will happen in the game exactly. We and so I am commander as a head coach Adama Nations as Ubukono Kasim Mingolo Kansi Ade Ajaye. Our Eastern Region Division 2 League no emo match day 17 games never zone 4 na hono na Ghana fo nyana se achim dan fo nyina yani enso ewo na se na results no ekokoye ye Castro metena se ete introna twom ekanum mienu introna te kanu bako Basco etena se amabomosu aye United enso ebo na ekanum mienu a na se Basco omte kanum bako Kotoku Rush omo etena se omo so omo ne Young Edwafo Bright Elite Football Club de wintam so ewo odan Sports Stadium game no ko wie se na se eyade a na se Boboko efra no Kotoku Rush miensa ama Young Edwafo etika ne mu mienu kwa bibrem mienu ama a chance Jungle Stars enso entimi enyikana no bi Vidako etna se ama Golden Warriors etini twane kanum ba kwa na se Vidako enso entimi anti-table no say na isi etie after match day 17 games no Golden Warriors edin kan or 42 point kwa bibrem tosu mienu or 41 Abomosu All Stars tosu miensa abo aye 26 Sky Storm etosu 925 afe Vidako etosu aye enum ononso awo aye 23 intro 9 tosu insiam awo 18 Young Edwafo Bright Elite Football Club tosu enson awo 18 Kotoku Rush etosu watwe 18 Sansana Chelsea Jungle Stars etosu aye enkron awo aye 14 ena Basco enso etwato tosu edua awo 8 points. Yenda ni remo our Ghana Division 1 League ni zone 3 say and as a games no esi ekwa Golden Kicks etrafi omo she kanu miensa ama Vision FC and to me anti akanuma da braka nania ebo kanumi no Ho United ete kanuma ko Oko United etrafi and atem dan Kotoku House eko ete obi antumi amfa ball Anthony Nyanko atena odani Eremana says still believe ebo kanuma ko ama Koforia sympathy ama antumi anti Accra Athletic esheba ko na God eko chomo ebo ne kanumi no a na de kosi
enso eno no akachi All-Stars etena fie omo boy kanu mienu ama Ankoti enso ehye mienu Home Stars ehye bako Atom Divisa enso ehye bako susubribi etena fie eche Crystal Palace for ebona kana bako a omo enso entumi anti table no sei ene esi akoye Visions edikan ono ekuta 38 pointer yes odikan na God etoso mienu 36 point Oko United omo betoso miensa 33 point Hoko United omo etoso 9 31 point Achim da Kotokuri etoso makuma ku edu bako a na se omo kuta 23 pointer we games out to dwa ewo Ghana Division 1 league no enso emu yempiem African games we 3 weeks akwantu na Ghana GC na so a menoka say Saturday no memenda na bibia enso eba na wieye ewo Legon Stadium na after the games nyina no Ghana ye medal table no near tosu ensia Egypt na din kan oje 187 medals afi Nigeria tosu mienu 121 South Africa tosu miensa 106 medals afi Algeria ebe tosu 114 medals Tunisia tosu enum 86 medals Ghana ebe tosu ensia ensu enya nese 68 medals bibia ekonkan na Ghana medals no sene sitie Amras na din kan oje 8 gold afese one na 19 na do nchima bronze no 14 no kaboma 41 medals na Amras na eje ewo African games emu boxing eje 7 medals emu 9 gold emu bako enso bronze na femienu enso do nchima silver afe athletics enso etoso miensa oje 3 gold afe 2 silver and afe 1 bronze okamboma insia football ye 2 medals ya man me man nyina no omu nyina no omuji gold enso weightlifting yaji 3 medals hockey yaji 2 medals afe do nchema taekwondo yaji 3 medals swimming yaji 2 na afe volleyball so yaji 1 okamboma 68 medals na Ghana yaji ye enso African games in emo na Saturday no games eba na we ye honum na do nchema closing ceremony no president of Ghana Nana Ado Danko Akufo-Addo echema obo bibia kwaba so obi abayo ni bechema African games na Asia bibia so ekoye enemaye na obi efi Ghana akoye so no we show obi awo se bebi obi akobi anko mafa nko du fia asomdwemo na ohopi se ni African games we edi nkampom na afei inspiration be bra Africa nyina enso atumpon ewo African games no emu. I extend my warmest wishes to all the participating nations for safe travels back to their respective countries and homes. May the memories of these games inspire us to work together towards a brighter, more prosperous, and more united future for Africa and her peoples. Accordingly, ladies and gentlemen, I have the great honor and pleasure to declare the 13th African Games, Africa 2023, successfully closed. We Nana Ado Danko Akufo-Addo, President of Republic of Ghana, Nenkomo and Awatino. Nano AC and Youth and Sports Minister and so Ekasaka, Papa Honorable Mustafa Yusuf, Edin Komaka Edijaye, one also Edda Ghana Phone Nase, Media Phono or the BBS, Afe Alice Bejinamo, Etu America, and Momme Riha Jampona Denina, or Dominina Ase Camphobia, Ekarichobia se Adia Yano, Asoni Papa, na way Abwama Ghana Din so, Apeja Equasuri Papa, na way HMPF, se Ghana ready, say Abrena Brain Nemono, say a tune side of Fresh and give me hostia. To me, Ajia Husma Bia, and so Akoye Kama. To all the athletes and technical officials who participated and officiated, we owe much of the success to you. Without you, there would have been no actions on the venues. And on behalf of the government and the people of Ghana, I wish you all the best in your career. Those of you who qualified for Paris, the Olympic Games through Accra, keep the flame burning and make Africa proud at the Olympics in summer. I assure all of you the support of the continent in this regard. To our dedicated volunteers, Ghana is indeed proud of you and appreciate your dedicated service. To the media, both from Ghana and across the continent,
continent, you have made the voice of the games, and we have seen outstanding coverage and reportage of the games. Overall, it has been a great media coverage, and I want to use this opportunity to thank local and international media for a good job done. Last but not the least, to the Ghanaian public for embracing the games. You have trooped to every venue: Botima, Bokom, Accra International Conference Center, Ablekuma Pokwasi Road, the National Hockey Pitch, the Achimota Cricket Oval, Cape Coast Sports Stadium, Accra Sports Stadium, and here in Legon to cheer our athletes. Thank you, Ghana. We commander sports minister Eddie Jaina obewie no ana fe ose ohwe Africa ni na de na se ohwe modembo ane se de mrante no maba we ebedam ho didi Africa ye wo bright future papa enso our sports no mti ogidi amapa se emre ka de anim no Africans so bedum pempenso a ebeso bibia ani. I want to assure the good people of Ghana that we will build on the unprecedented success Ghana has achieved. This is the most successful African Games ever in terms of medal won. Prior to this game, Ghana has also registered the best performance at the 2022 Commonwealth Games in Birmingham. And that at the last Olympic Games in Tokyo, Ghana won a medal for the first time in 30 years. This is also the first time the African Games has been beamed on Super Sports. The game has also saw participation of several young athletes at the elite level, some as young as 9 years. The future of sports on the continent is very bright. Let me once again express Ghana's pride in hosting the rest of Africa. For Africa's biggest sporting events, I wish all of you safe journey to your respective country. Yadamasi pa Ghana for you are done. Akpenami, Mungode, Mpusia Pam, Merci, Shukran. Thank you, Africa. Thank you so much. Yes, entino shukran as yedo bibia se mba be preprechi kama bia enso ekoye we en commander say youth and sports minister honorable Mustafa Yusuf enso edijaye ye ba konko phone cross na ma yanhwe key fit league no second round ya dia enno anopa games no enso eto aso results ne sei na ekoye ye odan key fit atena se chi ochima twa mekanin baako a na so ochima ntimi anti community 6 atena siwe ama QYC kochini twa na kani miensa community 6 enso ati kanu baako active agbabo ha no mo omhye miensa ama SDA ntimi anti coach yellow ya dia enno di nkunim ewa ha na na me public parks no die and so etnase BBC twomekani mienu a BBC ntimi anti-Sudan for no so hu ampa nti ennom konkodi di komanimo afen kwantanu ni Jamaica ende 1-1 Frimpong man so ni Mr Man enso obi ntimi anfa goal Anthony Nyoko atremo Mr Man tenase ama Southtown etini twanekani ba komantimi anti-Zongo Astrotef no so Islamic 1 Ali one table no say na etie Jamaica dinkan 36 points Roda tosumienu 34 2-point gap na Jamaica de bia Roda odanki fit enso tosumien 33 afei Ochiman tosumienu ono so 32 SDA tosu enum 25 Islamic insia omo 26 afei Frimpong manso tosu enso 24 nkwantanum wotwe omo 23 Ali tosu nkron omo 19 points afei QYC edu omo 19 points Southtown etosu du bako 18 points active abwabo omtosu du mienu omo 16 points community 6 etosu aye du miensa 16 points alive etosu du 9 13 Mr Man 15th omo aye 11 points na twato na BBC a or that 16 position or 8 points. And then in common on say international friends kakra toja Italy ashemieno ema Ecuador entumi anti Guantabela etnafe ene Venezuela enso equity obia entumi amfabo Antonio Nyankwatena Ethiopia etnafe omo shekanu mienu ama Lesotho etekanu bako France etnafe Germany kwachon bode kanu mienu a omo entumi anti Croatia shebako Tunisia entumi anti England etnafe ama Brazil ebone kanu bako a omo entumi enso anti Denmark etnafe and Switzerland equity obia entumi anshebi Zambia ebo academy no ama Zimbabwe etiomo ebo academy sa Malawi etnamfi ama Kenya ebo mekano 9 ama entumi antimada braka na ukopie mu Manchester United omo so ma kire onum no ya dia onum enyu pa defenders no omo mba dwuma sa entuma kopie mu Barca abrante bia oyekuma akra ni mfen form ni din ade aye Mikayi Faye abrante ne Senegalese ni
na United so mu hia branche no na report Emerson United nkwa na branche omo epe no Bobo ko efe Bayer Leverkusen na fe Inter Milan nyina atwom tisi sa branche a na ese 25 million pounds da no so yi omo so omu ehia no na baso na wa ana general say opa efe no one porter nkuma aka so de agya wase abranche kuma afe no wa hya siesia kan Herman Basa wo ko na branche efe Lami Yama wase team Saudi Brena ednachi na sonya de abranche omo ton no 172 million pounds and wase team mi ekabri ya so mo de baba fana ko na so mo say scan de nya de omo gene ne agene china Kylian Mbappe su na ekasai ose sisi ade obi anu on mo na edi nkomo so the fan future ho PSG and until after Euros 2024 obo decide team obeko no or the betuja after the Euros. Oda ni Remo Arsenal reported for mo ebane some person Remo our Nottingham Forest bobo kunum na Brante kuma bi so ni tie fan Morgan Gibbs bono onimboye papa saman kotuna si hu abe premo our Arsenal bobo kunum Atletico Madrid also say United Brante obolo na o champion din so ade aye Mason Greenwood no omu ehia no na so sisi ade esu ade omo so ne say omne sanse no kodan United say Atletico Madrid my crowd dia 49.8 million pounds mo de ba ombeja ni mo edema sanse beto jam na Atletico Madrid say oh player class am mpe no na nka 10 million pounds bi de nke but na 49 de ano she too much face ya na account United so yes man hwe ni ya next season Europe no muntimi mbobi e say change of ownership no enya dia mawie when say na we Grazer family ni nsem say Jim so abeto kakra and you see change of ownership no enya dia omo ayewie nti say ahwe na United crack qualify for Champions League ahwa na se bibia ankon kan enya dia ombetime gine mu represent England and so Europe. On this note ye gina so den sem ni si ha na nya kan so atwa so afa na otwe juvenile league na so ba so enu nti no awie betena se di mu nkomo ni nyina and so ebebro midin Edi Joshua Kwabene Jenim Yosef Fajiro Tenen kan Raymond Ashete Rat Benito Mauli dan e denchie produce show no Captain in the morning obobo for the amanfo over to you. Adisiye obuoba ofore amanfo emamo atie ediba ahinkai 93.3 FM. I said, oh,
Adwuma On Ahenkan Fm 93.3 FM. Young faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena Ejani, Kofi Ejiri, and Ben Mawili. Yedong Asibibre, Twaso Diama. Yet the third part of the show, and yet it was so matching. Your most authoritative social, political, religious, and current affairs. Breakfast conversation is airborne. Tell a friend to tune in. And I enjoyed it. Monday edition. Psalm 42 minutes after 7 a.m. Yeah, to us so. Ofremi Obuoba. Ofuri Amanfo. Shabba. Sometimes Ayana is so funny. How Ayana is share will be a Timmy Ginny Dikan Sem in the channel. Minimum said also can riff. So what you say? Yeah, do boss, no. A brother Nelson Yentia. So what you say? Boko a concordie. Ye di wachi kakra ye nya die ntia odi emi enyi wadi Messi ye di wachi yi aware ni mu odeni ntia odi e ma semonto Sikana wudi kofi no de mani nsizi. Ya ho na be hu ni se. Say your position in tia. Say sikana wo munya di ntia. Asi edo. Mana na mpadu nkoso antu for what? Empani set a chairman pro. Ati asefo ntia. Me boy you be say anama kai me chrome for or bombing for no mere just wo muni musa wo ni musa wo ni munsa nchen me chrome or bombing for mere wa yeah or bombing for mere wa obo for mere wa asakraka for mere wa kra de eja yen sa himfie na e run about o asaka ho no ahimfie na e run about ya ne kwekwe nyina so na say emre wei kwawufo mere wa no omo te bepo no so no unse bepo no so asetena no yetena na nimia na omo hye asana se di free bepo na ya ase a na omo de foroba he ti Easter ye bai onko kwawu da akokọ he kwawu o me nkoa me kurom ene duru Easter bia ewiase afa na nyina mmuro ni nyina de kwawu me kurom ye guy mame fanchi asoro konkom fama ke brako no poe me jiri se bibia bakọ de
Enti ube say ensin no omu di akonkode no so atena ntwi a enye duare na ye omu few da bi di omu nya di ntia odi ma akonkode no enyai so akonkode no so adua ba bi kama pa mani nya so ne yehwe mani nya so ne yehwe Yesu Kristo ni asuafo ne nam no bebre nu a ba bedi na chiri nyina se ye ma na no a okọ na nimu anu amma ne nsa so ewurade Yesu se Yesu ofre Nyankopon ha no afre ne papa na ne ma na ba woje udi ye de anu bonya di ntia omo nam na Yesu se ba bi ye duro na wo se ye akonkyere ne mpaebo otu nani na enipa ebedi na chiri nyina bebre nu ahyaze we ya no afa ha emibo otu na ni twa nani no na aka nipa mako edu mienu abusuya ye ma wo fans na enya ho na afew wonye be ma nchen meme wo Ghana nyina esa ho ofechen meme wo Ghana nyina wiase nyina o eye die kura woni ntia ma emfiri wonsa ne yenhwe mi kan aya so bra kire sa na tie onipa bi beku na so ayeden nti mi kan wabubu nu egu na sum mama na batiri so ye de ese ye nka hwe ye nini ye de hwew ebre ne beso onga atu adi wachi omdi ye ama otirim ya odoko ebre ne beso saba Eyebre menana ye kumosi mi su brebre asiye do enti me obo ba sei enkrofo no ebe me ne kura me hwe me hu yie wo mo ho kura che wo mo ememe no na wo meme dia wo meme ni obe me no se ko bike no mo no adwempa no mo no omo ni ye hwe ye hu yie wo mo ho pa se sa wo mo so ka so obo ba no mo no wo mo so ni me so me hwe me hu yie wo mo ho pa mo me nyina hwe hu yie ate nipa nye o na nipa ya nka enipa ya senka akokwa dwonso dadaada o nipa nye na enipa no so ni me otimi di ubone enya ne ofi akiri o ne oben wo ne wasom no ne wakun ho ede ama no onu otimi ma won sasi fom otimi sanwe anu de agu gari mu asiye do muani na homedofo na enwumu a me bo ne nei enye se enwumu no na mpese me bo enwumu no ene wo da chinti ene nam asemo a ye de brew ye obra kwantu afutuo ni adesuya wo ho no ene enwumu ne nam ente bia wo betumi asomu akirekirem se de ope bia ene anope yama mo topic monto aso munni nkomo oka nim munni nkomo wadwuma nim munni nkomo ofie ho yama topic ye wo be discuss but enye baabi a wadwen nam no kura na meme nam o ma me ntwe omra ha endra na mete ho no mo ena na medwendwen niam bebre ho enti adwendwen na medwendwen no mu no ena sa message we drop ye how onyankopon de ne message se de ba me de ye na adwuma de eya na eya mysterious ye ankasa kra ye ntia se enti eho no na all ka kire me se nyankopon
me ya wadom na ade kyew na se ukọ ahenkan radio so a eya wo ne atiefo ebetie wo no enche sa asemi nemum ye na sembisa osi koko bisa tiefo etie wo se wo mo da chinti se wo nimisa wo da chinti de obra kwantu afutu ni adesua wo mu ye nyina yesua de etu ye nhofo osi se wo kwa koko bisa wo mo se borofo kasem if you are in trouble today, who is that special person you will call? Enya wo ho akakabe nsam o. Enya wo ho akakabe nsam. Osi mimisa wo da chinti. Ma me mo tune no signature no ho. Na hunu ne se wo da chinti bre na aso no. Wo da chinti. Oda chinti no me se de yen eye obra kwantuo afutuo ene adesua ewom na yenni abrabom nkomoe brofo kasam o say if you are in trouble today eye question mi bi so anopa yo oga guy bebrebe no sane wagye niam bi ata wani ase bebree no anopa yi oda chinti ahobrasiem question mi bi sa woni if you are in trouble today ene se wo pa amane mu a hwan ni sa nipa no o da soronko a ubetumi aka se se na sam to me wo abrabo a me boyi mu a minim se me fa me mobile phone ya me frɛ asamasi a obetu mirika de oye bi obegyae obeba hwan wo obi sa ho wo obi sa de nyame nka wo ho nyame nhira wo utiri nkwa se wo obi sa pa utiri nkwa enti abrabo na wo bo no medofo eduru ba bia wo se wotena ase na obisa wo ho nsemfu akakra anopa nsemfu ane ba akonie me de me nka se yima no me bisa no megyae de amawo anu yiye ni wo ho obroni ka no rhetorical question eno no ye bisa yenyi ano ye gya anu yiye ne de ma wo mu a etie no enu ntimi se bisa biem se enne se asem to wo a obi nkasa asem nto de nanso eka brabo ho se asem eto wo ne samane bi to wo ne se ukoka abrabo nkwantimfi na ewo se wo frɛ boafo a hwan ni se nipa oda soronko a unim se fra wo frani se odwabuom kura wo begyae na waba wo frɛ no hwan o de fo ani to o maame abusuam o papa abusuam ekura a wotim adwuma a wowom efia a wotim baabi a wofiri wo de wa afo ani kɔ me pese wo bu nkomponko hwe wachi me pese wo dwendwen bibi kakra me bo wa bati no ma bi sa asemi se aware a wo ware ne nei se okyena bi aware ne hyase se ebu dambare sia hwan ne sa nipa special na owo abusuam o maame abusuam papa abusuam a unim sese wo frɛ no a o dwabuom kura no obetumi de kaba abetie wo frɛ no obi a wotiri nkwa se woni bi dia ene na mafutu nsɛm ne sɛ yɛnsonson yɛn ho na wo mo ɛwɔ wo fa di apripira agora wo wuni agya wo hwɛ wo ho yie sa wo ha mu na hwan ni sɛ nipa soronko a wo bɛ frɛ no a wonim sɛ nipa ne de dia wo ye bia wo begyae na waba wo bi uni bi dia ne yentu ye hofo mi se sa asemi ba ye mi di kan ye mi ho aduro ansa na me ba eni ntima pia ba abontin enya agoro nyina na ye di e wo se mi kodi bi enya nkomo nyina na ye di e wo se mi kodi bi enya yensi nyina na ye di e wo se mi kodi bi ya da chinti obra kwantu afutuo ni adesun ewom na me fa unsi ha na mpanin se kasa tenten entoponko awurade nkan ho wonye ye boafo wo da chinti
say afei enwom no wate ase mo ana asɛm ni fie a mo pese mo kyerɛkyerɛ mu a de kɔfa asɛm ba fie no ye de ye adwen yɛn ho ye adwen yɛn ho ye ti akwankwa ni ase a yesu ye die mu ye adwen yɛn ho pa ye se emmoa no omogoro atipin enti baabi a wo twen wadwen de fa ye a de a wo de koye no me de ho asɛm de ye oboni obomini abeneni de hye da sebra kua mo Japan a woto so mienu nana ne ba chima saasi su bedi pa o ma me ye krobia ni agye enti nkotwe asem mesen mi kum me fero papa ya se emo ano omogro atipin enti munya won asem ma wo mo ho anya wo ma de e di bedi pa eyire so chire so seden ya se aboa bia wu ane takara ba fom ye be ku ye kurom ye be di pa Ghana Alice Adwuma ofore amanfo emamo aten edeba ahenkan 93.3 FM the one krata mo boso ye de be bro ene nkomo ofie ha ye di ni nyina ye de be bro na wonim se akyerɛkyerɛfo nkabumukuo akɛse miensa Nat Nagrat Concern Teachers Association wo mu nyina me ne wo kasa yi wo mu guso mo tie atua akyerɛkyerɛfo no guso tie atua o ai wo mu guso mo tie atua na ene yenya ne ntie se omoni National Labour Commission ebekwa akohia na omahwe na omo apɛ wo mo asɛm no kanye na wapani na dua gubre ye de mpa bo ta ongachi so wo nkoka na enye jojo enti bra ko send message di be nyina no wa fie no ana bra ko mo de mo kira de say eba ni say ana private schools no wo mo akonkon nsɛm aba ya din ya ho kuro yi mu hwe Ghana Alice Adwuma ofore amanfo emamo aten edeba ahenkan 93.3 FM check show money say bibi abako there show money a glorious happy birthday and confirm or Katechi Kufi a free fa. Or that's so Kasama Kutuku ana wejai. Or Katechi Kufi a free fa. Happy birthday and confirm. Enti esif ma ba fie ha na fei da bon krata mo boso ahodwa yensa asoso no ye de nyina eho amane bono e de amawo ye wi a se medical ka chew no enkomo e wo fie ha ye behwe na yatimi ye de nyina e de ama na ye bekoso anso asre teacher unions no e na fei aban ye nya ntie se mo se ye ne mo ba be launch se smart school project, 1 student 1 laptop. Moye we ni mu nyina wie na teacher fo e ba be kira ade no omu ni ho no mo a ena anu asem ani ye bisa se menya wiase agapade nyina na se mehwere me kra emfaso ben e na menya enti se ye kokoye smart school project ne koma nkwada ne laptops no e ko dressing kwada ne ye omu bibia wie teacher ni obe kire wo mo ade no se ye beba no omu ni ho a na emfaso ben na smart school project no a ye de ba no ye benya momi empa teacher fo ne nhwe na yedi o mabora chedodo se teacher ni nhira wo soro teacher ni die wo soro na nyankopon ka se soro kura bia ni ba bia he ya ne etena na tese yabo o maboro
Mompe saa asɛm na monka ne yie. Kwaku apombɔkɔ deɛ. Achapombɔkɔ na nso ɛ. Nyame adome nso me ho yɛ paa. Adwen bibi abɔkɔ. Ankopɔn adaroma. Etenkwam. Nso ɛ. Nyame adome nso me ho yɛ. Yakwasan ba biom. Sure. Yɛsan bɛtoa na wɔtwe foforo no yɛbɛtoa so na yɛatwen kakra yɛbɛsan de asi na afei week we na bosomi wei ɛkɔ wie na anaasɛ the following week ni mu week we na ɛdɛn bosomi wei ɛkɔ wie ana Sunday Sunday mu Sunday be last anje sɛ week we nso na Easter no ɛni tina kwa wu honhom na ba no Monday. Oh, I see. I said I feel the hate bi ana me boa. Obi adwen no ho. Obi adwen no ho. Oh, but I said de bia nipa adwen no ho. But adwendwen ni duru ba bia o say this season na no da ho. Nkofo ani da ho. Because see ano dollar no akwa koduru 14 cedis. Nti wo nwen wo ho. Na wo kompo abe na akoda uja 14 mu. Kura akwakoda Rock City hobi. Ba Rock City no kura aye ma wo. Ayema. Da. Hotel urema uchi over 200 cities no. Entrance keke no. Ayema da kura da kura. No for book here. Da kura. Sika ho. Na sa bread ya wo kwakopɛ dan wo kwawudi ase ne wa na wo. Na sika fo no mo Yesu no mo sika no nya free. Sika no ana. Omo ye business on outside na sika ne ba na se Ghana ha ya no. Omo ye Ghana ha ya o. Ghana ha ya. Si apake ego. Okay. Ghana ha ya. Anti time so no makoyi. Ghana ha ya. Some business people and business people so there omo invest. Ohwe business ya ase nipa ni di akire no. Ha no invest. Sisi ya no bi okosi dan si kwa obi ya no. Afi no obi hu so mfa so. Say ase nti ende sa na tie. Business people ne there omo invest wo business ya omo bete say we na ba so na okọ we na ba so nti sa na tie. Kwawu afi we nkrofo so beko. Yes, will be a drain of still. And go for for the agenda near the oh, Crawford see Wusika. Yanko Adman say Friday we na. Even say Good Friday, no Good Friday near Friday we are. Oh, okay. Good Friday no we yesterday. Good Friday no. Say and no we see from one was no no. And run name and can soon no. I'll call we and home prewasem kutwe mu Jerusalem ho no mo a. Wam de no usana no. Nti and run on boje ne so. Okay. Sa dom na boje ne so no an no. Ye be yi na di fia da yi. Sa afo no an so na e ba be ye no mo na se nuam. Mo na se nuam. Nti Yesu hono kra kakra na yesua de papa e de manipa da sani se na ye je wo suro yi e position e kura oni ntia e to form a obi emu a obi emu e na ye maami MC former MC sisi ade I can confirm say nsa kakra ta no nti yenye yi na di sisi ade yenye yi na di nti wo ye kane MC ene wa be ye kane MC course one or 10 years so bete. Say ye wo mo edono no e na e be frɛ no. Ani mo anim ye ya aba foforo die. Enkrofo be frɛ o ma me nya hwe wa be wa famu die. Enya hwe. E o e be ba be 1 week. 1 week class e do so. E be sizi. Sa na wi asete. O do die wi. Sa na wi asete. Ai, ya din. Ntade we. Tani we asete o. Well, and to what? No other. That's the reason why. And to what? Me say MPs ni ministers here o metete so nyina. By 7th January, say Nyankopon e de nyina nkwa kyɛn ya. Wo mu nyina be ye former. O mu na be ye former. E just saying. Ministers no. And that's why your minister be ye former. Minister o bra twem. O your minister o time twem. O mi jin say bia ni kan wi ni automatic. Dabi. Obesan yivo fro. Say or power mo na be form dabi. Na say you Ramahama o wi ni ye no. Minister so yi be ready. Ono so one nkofo odo mo bai. Na we kra de say edane amu nyina. Yes, edane amu na. Edane kra de automatic. Say aban na san wi ni en. Aban na wi ni kra na say ni odo mo ba no. Wo ho na nya ni ba. Obesesa. Na say no de no possibility no high. Say obi omu na be ko no high. Ayi de ye kan say. Man ya no ne Mahama Apri. Kwabnadofo. Na atames time yo na ne ye finance minister. Si asesa na Mahama ba ya no be need da bi kura no be yi.
na se nyo aban kra nipa na party ba ko na mu fofo ba on so kuta ne star sa na sem ne tie okay enti no ne awukura mu nne no na wadwen hu mienu because dan so kire so se den ne expiring date beba enti former MC ono no de na ba ntem ayire so by 9 months no dodo no aba be ka ne ho enti ma me e ma awere ho bebre nu aba be ka ho empotem ha DC fo ni nyina e ba be former DC enti me ma ne hawo e ma ne hawo yes o kan ma dwen ko MP so nti na ma convince yes o mu na be former DC o tumi ni a wo ko ni DC fo wa ha e yewura Paul Asamoah by 10 months time obey former DC why be said brick crime obey former asare danso obey former no gare na no ni si obey former why be Richmond Ponsa Eda Ponsa na ave mi na me din na hwan ni Alex Inkum ni nyina be ba wiye sada se Alex Inkum me na me ye asene across man so DC ni nyina be ba wiye obi kura se da ko print yi sticker dia abo yi of friends en ne ka anim kire so ono ni DC yi ono ni assembly hwan ni nyina be ba wiye ni nyina be ba wiye bra ne be so but one thing is na wa ambo awodanfo adan oh yes for this a year wa ye no change no oye no ammo awodanfo adan wa ammo awon obo looking at the time you know. And aside that crown assembly one no CC akra no omu ni PM and your friend is appointee ye obo and ye nyina ni moda asem emle bi ye pe DC ye pe PM akofa na ado asem abaye ma me nka samsem ayi nkyerɛw ayi MC ayi na di no na ado ni mo ho hwe o onim I'm telling you listen to me I'm telling you and I'm daring them they should come and prove me wrong na so obo o ka so onimu a me se na ado nim bra na won kinka bi so kinka bi select na idi wom na ti appointment e course be o ka se ni na free presidency well politics na bibia oho me say na ado emmo ni tirim so oyi MC yo wa chem dan adi wasemi ya bisi asen Saturday no asemi di kanso odi kan bibi se executives or dan executives ni mpenufo bi ekokoda peni bi ase media me say me masem na me kan ne woni odi kan de me Saturday na me ni kuro emu da bi se eba ebesi bibi so de o kan na ebesi de no se me momitri mu nka bibi me se na ado nim maami MC ya mapam na odan ha na ado nim ho hwe bitima no krenso enkrofo na adi bone ahye no enkrofo na adi bone ahye no na ado nim ho hwe na enkrofo na adi bone ahye no mo yese ya na mo pe odan no nkoso mo pe ne nkoso ade na mo kwan be so na ade nipa bi ye trimodinfo da bi me ba MC te so na odan asese odan ye heaven nti ka so mo pe odan nkoso but obo da bia mo de da bia ye de na achemfo na hwanhwafo na ya na mo pana na say nu ba bia kwawu nyina ye twigina mu sa ye twigina mbato obo hadom no de no sometimes o dwene ho a wonte ase getting to the point that the party na nkasa mu na aduru ba bia me dwene ho am no obo ye nyina ye kuro mo jadam me pesa we make you point ba ne me pesa what ase ne say na do nim maami a ya saake no ho hwe well me that one I cannot agree with that nkofo na di ni din ya be di bone fine so I say but if make you point mo eno no ho no sa na said ya wo kan me nji wa chinyi but say na do so no onimu pefe say onimu ho hwe na ade wei wo tra na panyina etina at times amafo be ne disappointed no wo ti wono na mankrofo de udin ti na betima ka chess up to now no onya pipa ni bi enkan ye and I wanted the akoso mamenka se me nchero unim samsona hi ya menimu no good Professor Mills nyame fa ne currency na breso Professor Mills boni din se omomfa ne nko ministry bi enti Professor Mills ono no ti castle ho no na onim se ye kasa bia Minister of Health samsona hi ono no de ne onim no but e wo Ghana nkrata mu no
na Samson ahiwo ni ministry kind of friends say water be sanitation how no dey call only in politics na what ho enti abo na me bisa mo say o mo nkenka bi but aneti na say na say aduma bi otimi kasa mate say pani ya ai wo ye pani ya ni o man ye hwe ni ye o me say wo ye pani ya because oni dem say wo panyin bi a ono na ye say wo ye say na mi wa no bi timi si na panyin ni mo hwe de a say ya sake maame no enye obi ya ye ti ha yi o say ye di board ya mpesi yes me ba me pesa me class Irenos impression bi say bi a ya ne kasa ma afo nya na me kasa ma no ena say ya je ne position ya free ni nsem a onipa na ode ma ye no sabio enipa e wa achim dan ha no mo bobo MC omo peso omo yi MC ti na nipa bibiri wa ha yeah ena omo bo ni din say de ni si ye ne ye fa no enti se onipa kro no a ofa no se wa yi na di a enya ade a ha no ne ye ba betwe ho da were abekasa ho but the issue ye ka ho asem ne say the timing was wrong because as we speak now no assembly nankasa na isi ho no kra no omni PM emremu no omon constituting wiye because I was say emremu local government in hyehyeye no I was see enya appointees from various stakeholders omon na omon boama kuru no anasa assembly no ekonanimu no I was see enya bi from omon sebi omadi dem I was see enya bi free nananom ho ene asofo ne sa anema no I was see enya anamusifo edi fifiri ho nyina na omba beka elected assembly members no ho na ye hye de nya assembly no ankasa na ye inaugurate na fi omo hwe se assembly no mu adwuma ye no enioma ekoso as we speak eno no enkoso appointees kura ye nyi won na yaba be yi PM enti se wo ka kire me se wayi MC ya ono no ti akonwa no so no a eye MC per standing orders yo na omu use local government ho no MC no na ebe propose in consultation with certain stakeholders ya MP eka ho enti MC no an ye yi na free ho no MC ben na fe no na ebe yi in consultation no enti ho no kra mo birichi mra no wa birichi mra no ye yi MC ni wie na ono no aba be we mu fa ne mra sa se say ya be onu no afiri ho enti hwan na eba be yi appointees no in consultation with hwan because say onim ochina onim say ochina omokoye 2 PM aba no yeah MC be na ekotinam omanya da bi MC ka be and yes okay yes minister wa be pesa na ehwe achiri enti I will say appointees no original minister na obehwa yi appointees no na dia dey say no na say no mo ye na dia yate on acting no but the question is regional minister ene net odan ha dabi so owi obeko thank you ono ba po penitenti bia le bia lo be yatum owi obeko aka mere sen na we mu anka san so mo bra so assembly members nanado I can't think say 9 we dey fan say 9 on do awie si o panens ana si wa horo ne nsa wi o panens sabri de o de panensa na me nso minimu say I'm daring them again assembly for no say we yo say abia no mukakọ yi de ochina emfa ochina no mukọ so in appointees no na o ma 2 PM aba na o so David appointees no appointees na me say emfa no say emfa ye be san twene da wira nti me de wo no magumani mu ase no makoye de ye de agumani mu ase omo nkonkoye de ye o ebi ayi obo ba say emfa but mom ye nche say this time emfa mom ye emfa na mufa ayi nunu mani mu ase na mo first one ye kan o de obitimi omutimi ye omo nya madwene o de na meka no ade amaye no ye MC ye de awia afa ebi musa tie esi akire se ye kɔ ho radio tour edi asem na akoka radio tour di asem na akoka na me de me ka me se MC so se ye de ye na kakra court ya de omutumi ma ha me se MC so ye mi ya na kakra fama MC ye mi ya na kakra se tumi bi ti chemi tumi bi aburu tumi so e na agbo ba ko ahwe ho amagani here me fansie me ka kire wo
to me bi na edidi apre ena ba ko kire so oboa me ba se mu odu chen ena wabo na hwe ho ya de nkem fa ye ho na so yesi asunu mienu nya ntokwa a ewura mu mu anketoa no eni huna mane nke de fa ye ho ye de se mfa ye ho de mbe bia ibes yesi mu amolai Hardly. Cause mo amolai enti si ye ko ho radio ta kwachirichiri mu no enti u kwachirichiri na MC so a former MC ono so okay say me so me bibi na bone enti me so me be chirichiri mu a ye benya sumdi atena da bi back and front sa nipa ne yayi ne de yayi ne di e de biem ne e chiri nsem se ho ana ye me yayi enya de wo se mo ba hwa e na no na bibisa se ye se wutiri mu fitaa entira mo nsa ho anho anku wo nye bone a wo ha ne sen ana me kan ko tia do muntumi ma ha Onye boni let us hear David yen kwafo ye ni ayi pray ye da ho ye nimu nam eni nti se ye pa se pray mu nam ayira kwafo nyina because we are aduom agro because ye ni pray mu nam say as here bi afa no ko wie bi I say ye wa wasem a wa wasem prada we won o chira fase but enti obi afa dawuro no obo kenkenkenken mafase ayiro prada on wo fa ho ben yesi e pa fase ana prada oni bone a nchirechire mu ne fire he areho o chirechire die mu we chesa jemin sakura o chirechire die mu aka 9 months abato mpesu ya besu ni ayiri say yakuma pam too much it mo cause one chire mu nsem mu munim kasa yesu yenim tie na menti bi mpoda entinka MC isi ana ayi reshafu ya nanado ye nansi oyi osan DCs no ayi obi aye so yayi na di why me bawo me ba wo nanu Yesu Kristo hia nkofio mkura kunkum abo mo ko hia se a kire oba no we di adwaman bo so jese we na efoforo kora eni obi san nti mo ko ene de o se oye kosi ne bu aku no no koto so otworo form said de onye ebone da onto bo mo o peja ni mu a o ye so ono mo beto ankom obo ne so no no mo ko eso kan de onye ebone da mo mo de eba obi agesa adno waye mo nhwe de edi wono mo na monye na mo pe back and front dodo na mema pa na mema na bi musu ba se ma wo mo ya atwetan no empanimfo no ankasa kre yi nkrofo adi no wo mo ankasa ne Ghana fo be yi wo madi empanimfo no mo anya kukuduru yi nkrofo adi no wo mo ne Ghana fo be yi wo madi original no ankasa original showdown ankasa ba se mi December ye agremu ye aka menyon baako mama ne sai no ko me anwene ye ho mama ne sai no ko de baby e de na ma da eti MC sori anopa yi o kram na ada nabi o ni di we di o di o me anwene ye ho me anwene ye ho awe ku ye ni mu a yi da bon krata mo bo so mo me fanto aso messages ya ba ni nyina ya message the bra you yeah wo akwa we nesa ba be ye ayi PM yeah everybody yanko ana wonim and MC is what just no me bra atem dan da me nsam se kosia wo na de tan se omu hia mu a me ya me nkobi but the ekosu ho bia eraro captain smart e ka se mi na mi gina ho pe the second smart gina ho na mi gina ho no mo a me hwe de ekoso a na de tell se omu wie nso a omu ho no a bi ni ya na omu wie na omu de report wa ba se wonua enkomo ne ekosi ye mu ye bia nso omu de beba muntumi nso nya nka se mo omu ma bi e de beba se omu aju omu di nso beba omu ji omu di a we di ehwe nanimu a timga we de omu nso na de ba wono nso na e di ade ne ba no wa hu duro ben ya apai eliki enti omu nkomo no omu kosi ya mpendu ebe ba ha no mu mpendu sa breka kra kai me nhwa no mu se be ye benya development be free every MC ko na oba no and I'm saying MC no oba no obi ahia no mu so be bi papa wo be abasa bi emu odu e na agba abasa keto ahwe fom anya fine wa he yi sa video ye trend yi o bona to fom amba so bi ahia ni
ayi ma ya na no ya yi na ne ye boa oni ayi ge kitwa bi obo se muntuni frifia ha muntuni frifia ha minim se sa video ma ho muntumi frifia no bo na no se wo pere dodo edi nkrofo na de na sa na akoye o we na ba de na afechi na wo na no wa chira bi so anu odin o boni pana na fa so bia emfri so no anu ese mfa so no wo hwehwe these people no they was what tears and say nkrofo we no amu no mu to mu no ma se o yesi mo anu mira fi abo yi yesu omuram no aka ayi no ezi amoku ana o se monwe ode ne manu obi ado makufu ene ya akrantie dabi we makufu okay makufu mo wani duru ho no mo tigu mu o se monwe omo kana to fo enkwada no ba ko ban no se ma ade ya o se yankeka ngu fo mu ehihie o ehihie o se na se edim se ehihie aboro ne yedi no ene apetu pre on de peboko o se edim se e kai ehihie anum enye ehihie anum ni edwen ya aboro ne yebo eze ade aze ye ma ne mfa ka ne nko es gracia kura ni ti anye ye ma ne nye anasa ka no kwa de ko de woni kwa so to me serve wie dia de ko sa wanti mi an serve anwi ade ko he so obi nso ba ono so de be ya adwuma ye bona boro mama sema o se wi aye wi na se e denti me se monwe enye se mako na e denti me se monwe o ye bo kuyani no ye bona boro no wenya de no wenya de na afrim o si no wenya de o de etina ho o ba bro no wenya de na afrim o dwene o man ne ho a mo sale na Ghana da makoma so na ha da makoma edda kokoso kokromoti kura na so kokromoti kura na so da makoma da ho akoma so se de problem yes uni pa no mo so mo san de na ba PM no maya uni pa ma mi obeda mi nipa ai chekai obeda mi nipa na mu pese mu ko nyanko a MC proposal ase MC proposal no MC proposal no so mema mienu mema mienu no kran so mate se entokwa ya asi o mo ntem ma meti ese papa ese ope oba papa ben anya do yi adi no o dia wo me kas ma kire papa no papa ne ese de edre yi edu na mamu ne shankrofo bi nsam o ne control ono adane ayi ceremonial president o ho no wa yesena na ye kotwa homa mu oni kan bi o se sa mekobi am sa wo wudi wona have sa homa ni ba yi ni mu abaso ndi atwa wo wudi ani mu oh yeah sisi ni o bo mo sheda mfa na ni bre o mi maza ni o bo mfa na ni bre bi aba mu bi adu mo fa so no pembe bi nyoro me ho I think of one ebu man na ja ono no ceremonial ayi na enya asem ne yenka ti de okay betumi aye no kre o se ene o kwakwa lunch project ya se friend smart school project school ni bia ye ma na laptop baako teacher ni no so o de laptop ne be kira kwala na de no o wo fie o tie atua na katua nsensem ne ayi enu no hia wo si we mu ne ya yifo na si we mu ne tertiary for na e was strike no dabi yankola ya yifo yi abo Thursday ni yifo kwa msa abo for kwa ma school sa ho msa Thursday ni Friday no sa ni some play sports yeah company sports na mpaka fra inde du sa bre ya wo ya mampani a wo amamu no ni mo ho hwe o nkofo bi enenam na laptop aso ko chekurati teachers foi wadi jo musika o so be mo laptop na anya mo de anya ne kan bi mo ko strike no mo na anya mo de na o se me ko fa tablet de able school fo na mo de mo ya de a mo nya nwie na mo de fura be bom na mo bring crofo ani so saa nka mi hu ya de ka wo ya wo ya wie no waton se afiri ho no akoya foforo saa ne teacher o ma na koranim na we stope na we aba sope I see your project no yes agenda 111 ade ete na betima ya no wie aha ya ye don so yes ayi o ntimi ne nya adwuma ntimi ne nya adwuma yes no na ekoso ntimi ne nya adwuma ebi enipa omu bi enipa obo obi oye true leader obi na bo no nyum se
animals dey in human form no crow cause masa oni ebi mo hu o madwen na na se bra ko te se me kasa pa na wo pesa wo free you jabo obi a oye kandini mapabia no se onya tumi na o make sure say especially crowfo of free say one pre to me no enemies yes wo mo na wo twe wo mo ba ne ho wo sa o kan nutimi ya sa de o ya wo betimi adi o man nanim anase tumi na ko betimi adi acha papa ba mo wo se ni pa bebre nka sa de we utie yura afenyo makin yeah o se oba be di akonya no o we ni all right ba ni vote no owo particular places bi wo ho no mo a omo nto aba ne ma no omo nso so ye ni kuromfo agbefo ne papa kuromfo unza ne papa ya agbe yeah and I think ne ma me na ye fantini ne papa kuromfo bro no so ho nyina obi antoma no e call so for some time and o say no obekwa kohwehwe akire into obowura omumu and o ko bisa wo mo die nti omo ntoma no and omo ka kire no o say we yanti afi no te ho ono omo sa nti na no hu se ode ntoma bo na sene a no ono omo akwesa agbaja no ono omo yewe afi omo san kwakoto aba biem no ebesu omo ma su boom ono say enti se na yewe ya enti your so called enemies you know you have to work on them more than yes, the devil you know is better than the angel you do not know. Ba mu hu ni sa. Eti nia wo susu so your time for no. Onu mu no so ye no ho adwuma yiye. Cause e bia no the reason why. Because onu no vote no de be kan ho ebe mu awi ni. Yeah. De bia me ka say it is not party for no na ma party din konim. Oh David. So mo nim. Say bia NDC for mo na mo de 24 hour economy. Ni akoto aba. Na omo nko a akoto. De bi omo nwini. Eye MPP ni a why disgruntled MPP ni of say ye ni mu Ghana ni a ono no ntuna banko ha ntonko ha na mum ono na adwene timi sesa abribia no eye saafo na ebe mo amenya 50+1 no okay enyo mo edi wachi yo jambo mu no yedum no enyo mo so ba omo de omo ni say omo momu a omo ni say omo momu a ya wie ahenkan da obo krata no nkoi afi yanko wi ase de ne so okay anopa no watwe abo community aduonu watwe yamatiefo ni na achema makwaba tew de bokrata odo abadwa so na poso ene de babaso mani die kwan so dem de sha se the Ghanaian publisher de bokrata the Ghanaian publisher de bokrata no mo kire se Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia so mbenya running mate no adwetwa mo bo akwa se aboa owo awakwakomene aboa ontumi na omne ni wie no ahye no so na oda ho no mo na ni aha se tam odwe no ho na NPP amonyo ko no running mate ma Dr. Bawumia no na ka te se wo mu ayi nipa makomaku enum bia se nipa num die kiane ki hu ba ku benya na se nipa num no emu miensamfo ni omudin aba akosu afremo sai opare chief of staff owura kodwo nsafo poku anjo dede na operani mate ono no yeah you my kosu kasama Dr. Bawumia after so lose election no said you defend no entra make say mudi na pu mu hwe yi no mu hwe ya mu benya big disappointment e wo ma bra bom na pu no amu kano because enioma e dan no tie last menya go pick obi from obi a onyi sa na pu ni wan no mu nyanji o money media sa na mepe no said na na do ye picking from it no so the number now so be pija sa na ye no na we ya we dey say carry enu kra be sound so ma dede no kra ye mo ti media me pen sa o for obi from o dey ti din last account ayi common fund administrator na to yeah on so din ka ho na to hye kama me ma ka say opanini person oyi wo bad ya media I will go for Esla. Yes. So person oyi wo bad ya media I will go for Esla. Yes. Nani adin. Mama nani adin. Onimade. Yes. Onim swag. So I say bibia onim owo fie nyansa nso.
ɛna onimade ɛfɛ nso so ate ase hwehwɛ yi a waba bɛsi asi wɔ dan onimade ɛfɛ o na no say wokɔ ne school mu hɔ a baabi ɔkɔ school ayi is it me refi school ne din ɛwɔ dan no me say there be central region is it bibi Fantepem I don't know me refi wokɔ no mu a wakɔ CICT ayi wɔ hɔ no mu kama wasa promise wɔ mu ebi mu kra ade ne fɛ ɛdi so ɔyɛ premier ni ba yes so I say yes intimidation kom be bia ma me free mo self pride don say wanyin ma me ma na nkwadwene ne ho na na mo yie di ono say so ka se me mpɛ wono we de onim ntira o mo de ampu cheche o ampu asam na no aka no ajimada am your new money to me o we are dey pass so grad man kro obeji na ya no fu ya o ma jijiji bi o ma jijiji ya nim say yi ense se kra o na so mo de na akwa sign fu obeji oyade 20 years onwu ye ogu ye no kwa de ojade man obeji ọmọ mu ni mame da bia wose wo ye yi wose okokopɛ ne baabi wo de mo mpa mfa man ga je so okokopɛ ne baabi ntina america obeji abegbo dada ase wo ho no obeji mo nsa the Ghanaian publisher kro ye abo amane se Kwasi Ahoy ene ka kye na Jane Opoku adwuma se onya krado na de tu owura Atamos na de tu owura Atamos ewa abra John Draman mama e reanimate ebi betumi asi o say no kre ewi aso hu kama muri ma de na efe ne kama no dan boa kama yo I say round one kama den kama ne ye asenkan ye bi ye da ho say ebi ne wo de kasen koduru dia wo ye wunye enne no akwese wato bo wato bo dia bo edan ebesan ba wo so enti we minim die enti wo so mo so pani Kwasi Ahoy mu na omo twetwe no o se wo ye o ba be ye running mate ana se wo ye running mate yes opani na udi na chi nei no na on share da moa no ho so be di mampani wan nan so da yempo da so aja se but wo de ye ka tell se boa wo ho na se na Professor Mills na o munyina anim se wabetena konwa se wo be wie no ebia na ankoba ne saa edi se ekoda ne saa ebetimi kura ba se ebia mo kɔ no a enye owuo nko a opani ni beka se me kura mabere antina se papa o kan ye mu se mama no emu ano ho ke omwa ne ho ejabo wenda se o kan ye mu ana ni boni mi se bi won ma nya bibia ne ma ne ba ka bo bibia ne kan sen I say mo no you are put you at the mouth I didn't say no correct no even on akwa so be pa chew so wan ka say baby I don't know ntie baby o kan sa asem no mu toasty when him toast see if you wine you you mo no enti why you can imagine so ani o have man na say be say the American there some say po wine obe patch ade chance obe patch on I don't pay am patch o enra de bi enra aba ni so tio eyi nkomo no say no mo say kokoye ye okeka ne nsem nyina wie ye no afi de maame ni si ho mo so yes din ase eha maame no na we ni omo se maame no nso nya akwanya eno ono nso be ka so on de ogidie se omampani dada mahama abatfo no obedi nkonim odi nkonim so ogidie se obetena na konwa no so awie enti no mema obi a anwen se bia yi bibi boni bi betu obi okwam yes na kan oka se wie yo mo ye toast no se toast there cheers nanka obi a bonnet ne drink ye cheer to success victory akeka kan sem a afi so wie ya ono abonnet de so mo no nsa obi a hwe na nimu de yes omanumu ato that's right it's a simple penny kan ni nyom de more than funny face enti obi a wan kura ni nsa so obi mo no nsa ado no mango onu mango na be da no enti no so obi tia ne na so say onso omanumu ato aka nsam se aduane egu anyina amoya baka obedi eyi obaka egu eyi baka esi ya baka konkwasi aka ka baka gu ero bi say ade ya baka gu ero say nsam na o kan ne na nya kura o nsam ban ti ya say me you yebra mahama te kura eno obi so mse na me kan say
Any a born replay, man. And a man can hear. My son, you say. My son, I ask them. Maybe what I would tell them, they say, they should treat this statement, they say, trivia. Normal. Tell say, working, we are quite out, we are penny, we say, Brennan son quan beko. Now, Obi a running mate near tuning for say, on fine send the trims obey me, I am penny any time. Once one can say ye. I didn't say, or boss say, or can that portion and quan. So, bois, maybe also, man penny will be to me a dibia, and can normal. To the stand say, all fat issue be a sipping. And I say, in fact, won't in a prison for around. Oh, a jabo. Comparison now, you know. As somewhere near dancing, so you crabby. Yeah, they are dancing. Maybe I could try in different. Indeed, then I will musro. We will not musro. Oh, baby, we is already at the end of the day. My we are quick 3. And that's a swam at Dio. And you can 3 years, right? Now. Yeah, the next one of ours, eh? Because Adwuma didn't know. I'm a young girl. It's your penny ahoy. Eh, yeah, Ominimu, I can't tell a woman. Eh, Professor Nelson home. And I'll be running. And you move or dear foot to man. Into the Montana Hall. Several was all Casamu. May can some. More about Damiano Peno. That uncle for any giant kind of bonk. Oh, yeah. Now, information, bad information will chromo. Smaka Tromo say, Yanka Mukuno. Yan favorite. But to the Omu ye beer, yet. And I know ye can't say more high mooding. And Uncle for so wow, mumming, but we didn't say, yeah, so far, brother. Almost per se, the Omu ya, none or mamma. Appointees, you know, Echo ye be a assembly members and also so. Yes, swell in ya, minimum say, you are next on agenda, a PM. Be no Johnny, you know. Na a young comubi a coso. And brown comosa course. Internet, none of see. And a non of see. May catch that woman say, yeah, radio might be a set away no more penny. Ah, be a set. I said, Yadding. Is that bunny? A bet me a set were them. You better want to be when you must say. Ain't assembly for the winter. I don't say what now. Our chance could be assembly for the winter. And pennyphobic of a former boss be and a dinner bremo. Moamo Honumuni Amukachi or assembly Honum fees any. The third term near yes, 4 12 or 12. Amukachi third term near. Yes. What's ye could you be outside assembly hall and a diaba? At the Omo on so many. We are not saying say we are not saying say nimremu. Research bet was as only obanam na obiahunu say me pen. Na za woni pa na obema na wona do atem. There's a word obenada. So that's it. You are equally competent people. Inside I know so wait me akofa former MPB the naba be speaker and say man wait me akofa a friend saying Chief Justice be and say judge be the naba. But in this case, you know, we have some people omo assembly ho PM no crown no omo try be pen. Oh, e betumi aye abroso. I didn't go for be free baby diaba. No. Omo e 100 years sabe omo nim nyansa. Atem didie. Why do we do this to ourselves? Now we nyan conference support. Say me dia me penie nti dance boa dia me pa na munyama me. Aden. Kokoti e dia agi wo wiase. Kuma kurawu. John Kuma Kurawu dia John Kuma Kurawu so aka asem John Kuma Kurawu John Kuma Kurawu be ni aya no nwura fi owu a dia agi say chinchina this is how I want a niema to be done by hook by crook nya mami ana dia na yen endra mama nkofo ana omo frɛ wo mo a ngomu di nkomo sa aden ya yakofa so masidi na ba say yesre mo asumasiya na no bi pamon ye pese oba be PM no so se ope hey wana wo so agu na nima wo
Ana wo so guna numa won pe. Sima si ya ne pese ye de ne ye PM. Muntie ha no pa muntie ha muntie radio ntu ya. Yenim si ye wi ankrofo be di atem. But I'm telling you, atem didi ne ni radio so. Ba bi o mu di ye ne no mo be ye ne ho pepepepepepepe. Because a penny wo fear was a penny sorry. Kasa kire mofra na adwobre wo ba. Wo ye de yank wani mu ante. Assembly members ya wo ho no. Why need need as a PM enyi? No, be on betumi aye. Papa e won't me PM. Why need need enyi? Papa e won't me PM. E de na eje. And o kan ye Jonkuma kurawu. De na eje. And anu say me say ye ate ase kira. Oso wonya na konwa no obedi. Hwana. Former GFA Nyantachi. Uncle fa. Owe just wrong. Uncle fa. Nyantachi ate ase kira back of Eddie. Ongano. Ye den kan ye kan the bonkrata but nko form ye hu so mo ye interested wa hen kan the bonkrata no. Je nkwa no so mo. Nti no so ne ye nko. Enda aba. Dia na moje. Me ka kire wo mo. Sade nsuo ye no. Sa na wi abeye. Sade nsuo ye no. Assembly members. Ye di Nyankopon di sremo. Ipa ko fra assembly ho dia mutimi gine tum. Ye di Nyankopon di sremo assembly members ya mo ayi Bremu Central. Ye di Nyankopon di sremo. Ye nim se mu nyina mo ye nyonyamfo. Ye nim se mu nyina mo wo you have your own, principles. Mema obi remote control. Mema obi nkyere wo de ye against your own principle. Onkrofo ni jiwudi omunim se wo ye competent. Omunim se mu ye nyansafo. Omunim se mu betumi akon omo interest ama wo omo. Mamo ho kwan. Do not kowtow to any selfish parochial interest agenda. Mamun kowtow. Mon stand firm. Na mon kyerɛ wo mo sɛ ekwan ne atie nie mon fa so. Mo obi me kyerɛ mo kwan a mon fa so. Obuoni ni die mu a. To abɛhyɛ wonum na wa bi wonum a. Nti sɛ ne nsuo ye no. Saa na wi abɛyɛ. Sa mo se ye nsa ne de ne ye nyina ɛbɛsɛ no. Sina agi. Of course. Because ade ne de mo sɛ no. Mo sɛ no ye kan mu ntia. Se nyina bɛtie aguma sɛ no. Nkonkomo na bɛbɔ nyina etiri so. Enti yesrɛ mo. Endra ye campo ebinom. We. Endra. PM ho campaign. Appointees ni PM. Appointees ni PM. Omo campo omo. Eno omo ka kyerɛ omo sɛ ye de yesrɛ mo. Ye de asoma si na eba biem. Enti no mo hwɛ na mo nyema yɛn. Na committee ensam no bebre. Ti ka to omo se ya omo meeting ye ni ho. Ba de ekosu bia no. Na say I don't know. One person appointee. And omo tun so aba no be MCU. Uso omo person appointee. Ye kofa na firi ba bi na de na ba. Ba kofa ye kofa na ba no. Omo ntieti amra bia so. Because so wa ye bi da we di bi da. Wa wo efie ho pen. So that's it. It is my wo fie ho pen ne san kofa ma ba. Enye hwe say speaker ayi Michael Okwe, no a former no me ne bae. Nti e wo mram. But the question is, omo e wo ho no musisi ya no. Ebi no di enye ya na. Abo that PM position no. Say if see ekofo bi efra bontia ba. To me minim de ani minyanse mu no. Think I was say ye ne assembly members for the agree. We have to agree. Na ke ekofo bi fra bontia ba. Assembly members no we have to agree. No, assembly na as a party assembly. Me say party, me say jackpot. Say agi jackpot. Ne tie ne say politics no de o dey BBA mu. So that's it. It will be BBA mu. But the issue is the ye kofa na ba no. Say na ni die ne da. Ade no wan to ankoso. Na o se me nko biem. Obi pamo no. Le bi ono ne jai. Nti obi ampamo no. Die ntinu okoye. Ise die na o tie yes kofa na ba. Me kura de me issue ni say me is assembly for na agree na fine mo so kofa na ba. Me say that ni problem o. Say when na impo person o yes o impose wo mo o sa nipa no. Oni pa ko no anim guase ani. Oni pa ko no o yes ade no. If say you assembly members for na to mo ase. E ko fo be fra bontia. Tie.
the thing is say assembly no nhye no assembly members and appointees the ye kofa na ba ne before ye be giwa to mu no was say a foul as appointee enti aboni din so ya appointee enti aboni din so ya appointee dia wa ba be ye a member of the house now appointee or qualified to be elected as PM by the issuers omo ye elected na nkasa no obi anya competent ana hey ana omo nyina obi aso wompe hey yes remo assembly members assembly you want now na wasi waji akwetena baby yes in kan nya ne papam kran ka say beji dibre appointee na jade ye ntia na ye bo onwum gu ye tiri so hey mo dia mo kura hey mekwa ma oman bo adwo na afa di oman na adwunti no oba we should face the truth and speak the truth to people ono akasa kra ni kan so ogitum mekwa ma oman bo adwo afa nyame adom akwa ma oman no so bo adwo wa say eba nje say dia na obeye o say be hwanya mu ye bo adwo yen no wompe ube hwanya mu we should do the right thing na ma ye ho ado ache dodo assembly members yes ramo you people should go and do the right thing for us any pe bi mfere ade any pe bi mfere go and do the right thing ono akata kra san atwofo mfrefre say toma me we any pe bi mfere ade o we you people should go and do the right thing said you nsuo ye no said you nsuo ye no sa pepepepe na wi abeye kama twa akwa yi papa assembly members yes ramo we ya ni onyamfo womo ana yi kan stomach direction me be foul some minister na belt crown to me more belt papa me foul asmo kan no crap up ko nipa ne ba no siko benya no onya 10 na obeponi bi ato belt obe be show so obeponi bi ato shoe minimum assembly members no ebi no de omo ye stomach direction wey but we do no an so omo ye competent, they have their personal principles and conscience. Me say dey na e fa point bi ade omo kan dey me no mateke omo teke o teke green e say e ono akwa be na wa ba o san ba biem me akwa be na o say o man boadwo me into what take ni nyina na say box ni nyina e green so obi amo wo di ai mo ya wo so dia de fa kwa no ho ani wu papa fa kwa nyu enti e ba say assembly members no said you nsuo ye no sa na wo say wi aye body enti na nipa ni said ya omo kan kukuru ni jaye a keka nsu be jaye ya na nipa petu me di aye hey ade abawu eja on ma wu ahunfa nko e de na yeje okosro man no akoye say tumi sam no ayi me ba ha no ma make kan ye se ni odisi kwa chi bia no wen owen okoi disi kwa chi nko wako bra disi kwa chi na no aye na ayi former MPD nkomo ha me kwa me ka say na bra so da bi odisi kwa chi de ono de na ye dada kra no me say ah disi kwa chi nsu no o ba mpotem ha no mu a da bi ono na ono kofa kwanfo nso o ko parliament ena atacha ye no ho a wan pepa o de koi the parliament was there be na assembly meeting assembly meeting o de no ho atacha na na koi ana de ko chom say de ekoso ni sei o abeti ni din enye bi ni o dimpa eye chan ahunyade enzu e wo mbasa eti ha no mo na was assembly members no nyina won nan so assembly members no o mo nyina won nan so yesramo mo nya mofra yesramo masa e bi na so we should do the right thing kekra ni jaye a gu hwan ni so be jaye we should do the right thing we should do the right thing eti nyame adom o chena ye be ko ho o chena nyame adom ye be ko ho omo akwa ma man bo adwo ye pene saa ye pese ye be hwanya mu biem ma ye bonyo go so anyo yakwa ma man ne bo adwo ye pasumdue no na wenye o man no sa bro sa anwum we course no so mo abisa support ade we ya me ayo so omuhu oguguzeku se bia be kom ya onso na afunu ya abomu ama isi ya isi edio ba dai enti nhyiamu no e course nra no na mi ni ho ni na se ye di mu nkomo ene na e kire wo se wo so wo we safe you are not safe at all you are not safe at all eti jakopo ya domo a said you nsuo ye no se Yehowa te ase yi sana wi abe ya mambu bi so amaje na no de hwe meti ayi
ami tu no mkro am frɛ me se pese ma obidi na so mkro ma kan se kom de yen no kra kom de yen na se do ma ya mamu ye kom ne yen e kom de yen enti so am frɛ yen ye beji edi ni abe de be so ati ase me wo frɛ am beji edi o ba beji edi ma ka tu ya nso me di kra David ba beji edi dan na mo yesa beji edi ya chichire wo man mo de mo amanyofo isi amadan mo aman sayefo bebiri no ebiri mo ye yes oh of course me assembly ho ye wo assembly members me metimi di meti ato ha ma won papa ya ye number 1 yeah papa ya oye number 1 ono ne se na dwen se ha ne me mfamfa enye ne abeye yeah ana no kwenda on ka samfufuru bia on cancel fufu bia o he na on pena o be ja o hako njo no mpe me say yes yenti afu nke kokko hai ba so no nkware ono wa pa ene na ni adin onzo okuta ne sister honhom ne bi so ade ase mama yesla okuta ne honhom ne bi mo ni adin ba bia sam da no amfa nto we be free to form David no ho beteka no e be free to form nche ne ya hinkan da bon krata no ye nkofo de tu ya mitwa so ye omo ya sa nkofo bi san so de hwe omo life unse omo koso sa ba wo ma yanyindi o je no da ko bon pese depend da ko pese Archbishop Nicholas Duncan Williams mi tie ni preaching ono na Pastor Minsan Utabel asofo miyoni Archbishop say me jai say me dem ho beto tight any offering so long time because obehun say so they no to offering it we no so na say ma e kombede no say e bounce so a ontumi nka no kra nkyere church members no because wo ko church member no wo tua tight kese say o ya de enye onyai o de beba on fa ma eti suansa wankasa be depend wo ho e dance bo awurade nyankopɔn ma wu enna kom da etime nkonko ton wani onyam emfa masika abranti da na wo senko de to yeso se nka ye trend ya nanka yanim so trend akotan wa yi graphic ni on is on the better trend this on mo na better trend ni e voice we chiri ara na yesa voice over oh yeah same enti nyankopɔn ya adom ochina I believe my assembly members they will do the right thing for assembly ya ye wo mu so that say the right thing has to be done omo ye tu abama a wo no omo atena efie ho ache no ebinum ye equally competent we should stop me to me ni we nya dwuma na sabio amukachi o NDC ni bi eno kra na cheso sa adwene ho a wonti ase amukachi na anu ya se no ye coordinator BBB coordinator coordinator oh the MPP ana no so wo de kwakope the deputy a we nyen no ye coordinator yes no ye coordinator yes masa na mo amo kra no mentumi ni we nya dwuma na me nto abankwa obetumi abomani abeka bibia akere me yeah ntumi ma ontumi the right thing has to be done hey mo pa mo be jam nkrofo mo me di atem se de tie na fata ye ba ha no pa bia se Yesu de ye nkwa kya yen ne ye betena ha no mo a no kore tonton sansan no ye be koso abumu a atem de die de nkrofo nyina agema tum se mo ya ade mo ya ade pa hwe se de mo tam odi a nkan ya to asemo ya Ghana fa na de atem se mo ya special politics di atem ka se mpanimfo ni kurom mo ya ade ya said that employer mo so obi na employer mo because you have to call them yeti hai ya no pape odi a nkan be frɛ sisi a se da bi naked insult dia meme nsoso obe ka kyerɛ yeti ya o ka kyerɛ de bia o say tan asɛm ye ntan nipa it is speak to the issues enidi nipa tem na mpanimfo atimi agya wo mo achidifo na o mo akwa na so wo mo ozi o meja wo mo o data ni data fa mo number ni mami munye data wan ya de ma no wo ya pani na o mo frɛ ye we nom na ya kan na guso a ekoso na wo nso hunu na wo ntumi nka sɛ ye mfa wo nkwa aduro so a na ya pani bɔne oyo de ɛna me kan ebia de akwa aduro so etimi de akwa aduro so ni aka wanu atomo pani dia ya o
bibi bɔne kɔ so kora no a yɛma wuhuru ni sɛ yɛ adepa bi adwuma ni sound so ati ase ɛna me kan ti sɛ yɛmfa wo nkɔ aduru so sɛ yɛpɛ sɛ yɛ kata wani wɔ nneɛma bɔne bi ho yɛpɛ sɛ yɛgu wani mu ase sɛ nte saa paa na wo so yɛ panim bɔne enti no sese ne deɛ saa ne yɛkɔ no me hu politics sese ne deɛ saa ne yɛkɔ no lebi ala meka sɛ nyina se mpesu ase yɛ politics okɔ asama kɛse a wɔn yɛ politics nkran wɔn ma ne yɛ te sɛ sɛ anwamo ne moko asadi gu me na me wɔ constituency mienu Krowo ɛna Lejo Kuku me nteme ho ase wɔ hɔ but ɛnyɛ dirty dabi hweba bia kene de Japan nua kɔ pray to me ɛnyɛ dirty oni asenso fɛfɛɛfɛ na dirty oh dabi ɛnyɛ dirty we de yɛ dabi o yɛ kan asɛm ɛna sɛ mo ni asɛm o ɛbɛ so ankrofa mo ma bɛ yew na de yɛ ne sɛ na o kyerɛ obrofo didi matem na ma hu ɛkɔ he ɛna making mekumbehu ana meja yi na MTT ma me nyina saa de we so mo a ɛna me gyina radio so na aka kyerɛ mo a yɛte ba bi dwen yɛn ho a na ma akwa akotwa nneɛma hunu ni o nneɛma ti ni o nneɛma hunu fa wade ya o munjai deɛ wakɔte fa wade me gyina radio so na me ka kyerɛ saafo no nneɛma hunu nneɛma te fa wade no sɛ mo pɛ asɛm ɛhu hia me de mani bedi akyire yɛda ase wodɔ yɛn wo pɛ asɛm but ɛyɛ ɛhu hia yɛsi ani ehu anya tan sure nti deɛ mahu nie nneɛma tie nie deɛ ne atwa de sɛ no mu nyae sɛ me a mepɛ sɛ medi akyire a me a medi akyire no na in any case nipa dodoɔ sɛn na ɛto aba wɔ social media enti sɛ wode me kɔtena Facebook ne ne ɛka ho na wodi matem wɔ hɔ a nipa dodoɔ sɛn na ɛkɔ kenkan agyina so ato aba maame bi ɔwɔ esam akyire hɔ ɔno onim ne ɛkɔ so wɔ WhatsApp hɔ no kɔ ɛdɛ hɔ enti sɛ wode me bɛtena WhatsApp bɛdi matem a abatoɔ ni duru hɔ no mo a wobɛnya vote ɛwɔ hɔ local politics no ɛyi kan dana sama kan so no yɛ international politics ɔnyɛ local politics akɔta social media bɛsan trend minim sɛ bɛsan trend eti munya mu hu yie na ba montena ase yie na unim ne ɔyɛ social media ɛwɛ ne elections a what is this enti no nyame yɛ adom a meeting ne kɔ so nnura ɛna wɔn ne assembly members no ɛkɔhyia ayɛ ɛna Sunday night call ɛndra kora ne kɔhyia da o ɛndra kɔhyia da nkurɔfoɔ akɔ asɔre akɔ ɛbɔ mpaeɛ no ebinom nso akɔhyia ɛfa dwen mmɔfra mfa dwen na adwen a mmɔfra kora yɛ deɛ ɛbɛboa ɔman no koraa sɛ yɛ ɛyɛ yɛmfa nsi hɔ a yɛmfa nsi hɔ a mɔmiyɛ didi nkɔ deɛ mu dɔ yɛmfa nsi hɔ a mame da mo ase na ɛyɛ nkɔfoɔ ani agye dawubɔ nkrataa wei ho no nti yɛde baako no ɛde asi hɔ yɛtoa so wɔ ha yɛana amusifoɔ correspondent no ɔmɔ reporte wɔn wɔ sɛ Ghana tena kɛseɛ wɔn frɛ sɛn Jubilee House yɛ correspondence no report ba never bebree no a ebi mo wɔ Flagstaff House ebi mo wɔ Jubilee House ebi mo nso wɔ Parliament sɛ Parliament nso nyame ado yɛ ta frɛfrɛ senior Emmanuel Akoli ebi nso wɔ hɔ nso eti correspondence ni ato mo egu mu mu meeting bia ya to mo so mo mena bi ɔmo bɛba enti yɛbɛte nyame yɛ adom a wɔkyena sɛdeɛ nsuo yɛɛyɛ no saa pɛpɛpɛpɛ na wia bɛyɛ sɛ yɛmpɛ ne yie di a yɛnsɛ no so o ma onyɔnko ntwa nkwa saa pɛpɛpɛ wo betwa du esi yɛ MC yɛ di saa na obi kan yɛ saa ibon pa kuro bu yɛ no so ade yɛ ni WhatsApp status hey ɔyɛ wɔde MC mfoni to hɔ ɛna wɔtwerɛ wase wa ma ayɔnko ntwa nkwa a usu ntwa nu yes saa then ado magata to bi kan man o la gugu go friend no say buga no bo on say buga no nim ye mama MC former MC former MC no doubt to no I no me but me got say say politics na mo ye nya sofudie identity methodist me mpem ho asem mpem ho asem him to bebrebe no wa hwe ankofo ma ade ayew e de ye ne
no. You see the Hymns to baby no. I'm saying ne. Could that fear now but send that 2 hymns? Yes. You to that. 32 hymns. And I'm waiting. You are here. Come on, I was you. It's you better to your cat. You better to your omwe de ban so cat. Yeah. Can I in so it's your correspondence and you bet you in aka. You better drop work to ya no so my idea pa. My idea. Okay. If you go point we so watch na yen assembly members no. Sure. Elected ones no. And one more matine fie wache no. Nyame adom mo kwakwa ye de beboa assembly. Obi a okoma o man bodwo ye. So what's how funny ba na just won so won pese o man no be cause wa adwo ana ko mo ya ye mu ntiase ma me tiase pa me kwama mo bo adwo ene nyame adwo ko ye nti esa ko fa oba ntiase ye mpe kuro ni yi sa wa wai so mo refre ye hu na Ebiso ko na sno na munyo ye you down to us you ma me na wase as I dey hon mo e din do ma ko siem kakra eti yes ye be dan ye ho aba ye ba ye de aka nyina de to aso ya makuro mu aye he ye ba when we send your police in your draw imbusaba mesa amama hoden refuse to grow any offense wa beka ho ahoden immune system o nyankopon e de awura ni padua no musam moye ho ban no enna sa wonom imbusaba mesa e pagya immune system na bribia ya yare antimiu sese die amanfo dodo no a na di imbusaba mesa do ne ho adanse yese enyarewa horo anipa enyina etimi ba ne so ene nyarewa kese enka ya wuti ni din ene ho ka na yemu ahyew nyina no ebo ye ho ban afiri ho enna wo mpo a omu wanyarewa ne dada na omunum doctor enuro no enum imbusaba mesa no a emo ahoden pintin ya wo munti mpo se yare ahye omu ho imbusaba mesa ewo kanshi ene o man mu babia ye to enuro atufo mfre 0246 208496 imbusaba mesa police ni no edro no enkratoe FDA asayase Convention. King of Grace Chapel, Akima Ghana presents 5 days Easter Convention 2024. Ewo Akiman so Adifia Samse. Now what you not see mu can say. For where kwa Neja Barnabas Maye. Ewo Luke 23 verse 18b. Program we bekoso. Akiman so Lolly Park ba. Yabesha say Wednesday 27th March. Kosi Sunday 31st March 2024. Yabaya anopasum ene enyumresum. Wednesday na enyumre yabasha 6:30 na yapon 9:30 in the night. Saransona anopasum no. Friday to Saturday aye 8 a.m. to 12 noon. Enyumre bia program ne be koso. Na kasafo a ombekasa ewo dwumade na se. Eda Emmanuel Achemfo, Eda Kofi Amoako, Reverend Emmanuel Asante, Reverend Richard Dako, Reverend Kwakum Africas, Reverend Kwame Ofoli, Reverend Maketechi, Nana Apia Asante, Director Vision Vocational Institute. Special guest, Reverend Jonathan Fosu, Kofolidia, Prophetess Mary in Cancer, and a host, Apostle Frank Kwasi in Cancer. Onona ye founder and leader. Bra, Nabel She Yesu Christo, Owusodi Tumia, Ewonimu, Adumre, Obe Shayenso. Abina, yanitam yankwai. I was a copy drone mu. Menantika cry and my bread. I want Yagumiso. Mensuminti apo. My hojo. Ma posu to me. Machinka say me ya. Mintinumu chumi ankasa. Iboye. Ah, na our father Monswane. When Chankran yebe you. Yantiapo. Na anyumu ye. Mendia J. Na heba for ya waya na heba mixing na fever mixing. Womu de dufuphobia bejaswa ye frano na Ibo mix. For general well-being, I don't know some yare you. Amba se sia betumi adwumaden na Ibomix no yema wo bia ontumi na anasa
ne honam yɛ ne mmerɛ etumi ahututuo wonum wakenkan wate ese wo na akoro no na yenum atuo ya yentumi ne din so ɛnu na mobɛhia na herbal powder ebesiesie mu nipadua no ahoɔden bɛba na aduane bɛyɛ mo dɛ ama mate bi adi na herbal powder na yɛbɛnya bi wɔ he ɛnyɛ na wɔ pharmacies herbal ne over the counter shops dodo a na herbal ventures fra 0244 774 206 FD agye edwede nkrato ya atum Asasira Bemani Ucha Fami Chumana Yido Pipiasia Pedu Chechai Onyemreda Semen Saluto Salute Simpio dia di Puffo Frone Bejamanso Gasem Super Plus a latest Oswabro War and Sonsios Ravia Udia Shepayara Mokusisi Tower A Untumintake a Gasem Super Plus Cement from Pipiasia Pedu a waterproof no waterproof no this super cool cement bar town in Ponet Mosen Contractors and Genu 42.5 hours super strong cement no so dada. Iron rods are papa, nails are papa size beer. Marine border is strong at the Pipiasan Pedu. Our roofing sheets are baswano. Alucin galvanized aluminium, IBR, IDT, and an accessory. A while being out binding wire mesh, headpan, felt, pickers, shovel, no flat, run, loading. More blocks machine, 8 blocks, bidding, solid and hollow, 5 inches and 6 inches. Sound supply sand, stones, quarry dust, and in the idea feeling, you know. Pipiasan Pedusuna and Nema Boda fame. Sansu or Casa, Otonia Madudua, Ediko Jau, or Dan Pipiasan Pedua, Abuabu Road, near Akim State Junction, Jubilee Hospital, side also, Sansu or Dan New Market opposite, or Atim Swedro Road, opposite a Penning Junction, and a Tia Sensu Owa Areniase. Friend on 0244 166 937 or 0208 299 115. Pipiasan Pedu Enterprise Ana. Identify secret provider. One day. No be 2 days. One day. Only one day. One day. No be 3 days. One day. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. All right, here are Sibibre se watwen amiakoto enkra ba. Aha, ahenkan 93.3 FM, the power station. Jumedi aguso awutie din da so ne ma che o frame obuoba ofori amanfo. Aropa yi yeti nkonwa kase mu a ye to tenene no anya senketo akra. Wadwen chiro betimi dia fa 0533 898915 0533 898915 ubetimi de wadwen chiro dia fa ho dia ba said ye tie bia be kan yen ha ye professional job nti no se ususu so ne yen nya adwen kora no e be ma kwan mo afre na adwen na ne yen ye no abekire ye professional work ne ye wa ha enye ba bia one woman nya adwen a wo frɛ de ehunu sɛ ya ka te wo ye ha de oni ye nya adwen kora no a wo frɛ ye be ma kwa mo akasa in fact wo kora na ye be ma akasa ache enti bere ne so ne bia homa no a ye be ma kwa no aba mu ai sisi arefo adwen kyerɛ fafa 0533 898915 for breaking kind of come at the amount. Now, and come at that point, so on a fee, be basso. The idea can you know, ye, you could food diabron will be a CB2, Muafina, ye, buy and common on a fee, ya heard you come at the amount, ye, sit down, so my boy for one daroma, or more bought you jumedi who car, one much less say, Omiano quaffo and inti no cre, no cre jumedi say no, a diomdio musica baby sum near ye, na IFF fe. Anope na ne yɛkase yɛnkyerɛ yɛ ma no mmɔfra kwa yɛnnua nokora ba ɛwɔ mu ɛno an yɛgusuo no national service ɛho nkɔmmɔ yɛkwakwa kodi ɛna no wote yɛ sɛ yɛka ho asɛm wɔ ha no mu a ɛne ɔpani ɔkasa de ma wɔn owura Armstrong na ɔkyerɛ sɛ wɔn atuom bɛɛ bosomi mmienu bi nti yɛdeɛ ne yɛka sɛ nkakyiri adwo nanso yɛnnuanom yɛn yerenom yɛn kununom ne yɛn mma yi yɛn wɔfa asefoɔ no asan ɛkenya wɔn ho a wei deɛ wɔn bɔ ntenene sɛ wɔn baba bɛyɛ ɔyɛ kyerɛ adenya alawa no e wo se de ma wo mo stipend no enya de a eba yenkwa homa no so ne ne wo mo kyerɛkyerɛfo enkonkobo enkomo nana edu jamfi general secretary
Edman National Service Personnel Association. Nana, Otiminka, and kind of from Sunimache. Bibi aboko de. Nyamia domi yansu ye ho ye papa. Na ena no ne ye ka se opani a wakasa de ma National Secretariat foi kire se omo atua mo busumi mienu bi omunim se akakakra monum nsuo ntwen opede aka ne nyina no March busumi mu nso ebeba ena mo kire se mo kwakoye oye kire yi kane krata na eba abonten no na ente sa na patrol de mefa wa kwenya no so na mekia National Service Personnel bo Ghana haina ni tene se ni wakai so mo kia month ye ni na mo da so e de car for 2 months, but on record yan kase ye be yo yeche e kase yan crofo ni bi air fresh yen yo yeche, but then we are yet to decide ye be as to say be a day and you be good form and as ye be yo yeche the coming days we will make our position known to the media and to our enemies. Then for now, just like you can hear from last week, you know, the Corporate Affairs Director of National Service Ukaya. So we are engaging them for about the very last time. And here they committee, so we just want a specific date. So Mama say ene anawachina. But if someone to me my dapot say you can be ene anawachina dia ni say komada dana de bia omodieti. And yes we have fire hwajin. Na wadaroma mukuo no atimi abɔ apinimpanimfo abisa wo mu di ntia ya na etete kamu saa no because ena no se ni enim so wo mo de mo ka be se bosome 9 o se num ena mienu ba ya mo kire saa san ka mienu eya na ohaw ne yede important from omo de eya na ohaw no evaluation form they started you know and then appointment letters ni evaluation but then as at now you think you clear but then yama ye ni abrane say 2 months, but soon you know mutia and there are some regions that almost uncomedy. So we feel that a very impartial, so move it no more because a bit more as a bit more dear no more to Bakatu, a bit more to be an omuntia gra menocasi, your oncophobia, a diomoca for 4 months. Oh, yeah, you man for Bosumin, you own ya, Bibia, the two on it, and Yadepa. Yeah, because the uncle Biano motherfucker, Biano Moditian, Biano Modity or accommodation. For now, we are not in for any excuses as to say the entire Mexican embano from our point of view and from our side, our perspective. The idea was see a year in the 8 yet, and we are not in for any excuses. We expect say almost so bit in our model. Now, I am called for no Monsango, Mexican or Monsaka. Okay, intimi 2 questions na fe bia meja no akọ ena no aye ne PR kasa na o kire se mumu bebre no ano requirement ne niam bia wo se mode ba no na edin kakra bi ti say yi switch mutimi kasa mo ko registration obi wo ho no mo edin bi ode call ye emfumso bi ba ho wo so sesa no ene saa ne ma ne nyina no na eka ho bi ene ma akatua no eche saa mu nyina na se ya na ebinom ene wo mo de no te saa na se saa ne tia ya mu ekuo yi mo kyerɛkyerɛ wo mo kwan a mo mfa so nye registration no se ne be ya akatua no enkonko delay se ne ya na ekoso yi Pachani the issues ne the be free because when you are working with a large number of people like that then I will be really say processes nothing. But then in this instance, they need to keep blaming because if you are moving from a paper system to a paperless system, the basic aim is a big system in Yoma. It is a ADR or go for switch issues, not a waka or yearly changes on the dashboard, so not the over a month, not changes no reflect there. Won't blame me NSP for that because for a month is a very long period. More secretariat one. Also working on all those things. And we will did those now we input with a mistake, either intentional or unintentional. Put in a mistake, but then they have the chance that I'm not correct it. So I'm not correct, no more office one and approve no more and validate here. You still can put the blame on the NSP Savior I shall say no mistake on the issue. That is not just the problem. They have they don't have any issues with their issues. They don't have any issues with their dashboard, but still on evaluation forms. So
So that means we have realized the fault is not from us, in as much as sometimes they mistake in it, but then the bigger fault, if we are more, they feel say, or more feel listen, or also more time. Because just like me kind, so I didn't know I need not say in the shortest possible time within your correction one. I am one of all them with me approve and I'm evaluate it, more validate to say yes, me, oh yeah, yes, yeah, you go ahead with the process. Because last week, I said, you need to validate one in a day, one bit to I can say, the internet will changes on your dashboard and sometimes take more than 1 month. The answer may be in as much as they are fall short, but we make our correction, and we expect that as soon as possible, almost obey the and okay. And this issue I di hon komono as a yaba be generational problem. Momoma breswe madwen ho as executives say oh okay ene mom ye nyina ye hwese ye be fine lasting remedy e dia man panimfo se na be ya say input nyenyenye kra na ye be go through sa or how ya nchirima wo mo ba mo di yen achi no sa delay aya na e wo payment ni mu no omo be yi e dia free horo mo eku executives no madwen ho se mo ni panimfo be ko hia. I am the part of this idea because if a idea is just like you said, it happens every single year. That means it can't be us a problem. That means that you're more idea stagnant in that equation, and no more a problem because here you call you change, but or more secretariat when I change or more year in year out or more, they should know better to guide us. Of course, there are lasting solutions that they won't crack as we demand people. We feel how our payment system is done is not the best because it goes through in as much as what they offer audit money, a bunch of money and a coin or more the first year can because obey district evaluation, what they call region, won't be procedure national before they call ministry, they call gifts, they call the controllers and accountants. We feel there, but as to what that year proposed it here and the kind, but see champagne for now officially at the moment one about one thing, but of course as leadership, so the young Kwan a dream, we had the imagine it to but then together with our people, we have come to a consensus of what we feel that will be the best interest of us in the years ahead. On the microphone, okay. Just like me kind of the bishop and penny the 2 minutes, we are everybody. Oh, this week, you be sure. Okay. The timeline they give us as soon as possible. You have to see sure money can assumption. We are the almost the culture and then they decide their next action. So, you know, my da. So that's why and you ever fire one. Okay, nti mo ankasa no mo be wie da ben breben am be wie month be mu. Oh, new service personnel no must start immediately. Almost starting November, so be wie in October. That is the regular personnel. Teacher trainees. After they be deploy so they are yet to start. Hopefully they will start somewhere in April. So almost be next year by April. Na just say mo ankasa kra mo leadership na a be wie na e be wie. Oh yeah, leadership, national leadership, every baby somewhere to that new personal will take care of. But we don't want this to be a matter of this administration or that administration. It's a lasting administration. So of course we make recommendations to the next administration. Okay. And we know that they having the interest of the NSP at heart almost better to us when they Nana Mayana say ya di anybody actually be any ebesa ba wonchen. All right, General Secretary, National Service Personnel Association. Nana Edu Jemfini and Quatrin and Common Yedana say it was na fe ye the other issues no dia mamo. Na udim say National Road Safety Authority penning for say still na no wo mo mremu no. Ukada ye illegal. Unim ukada no ayetwi no mo che say illegal. Ye hwese yen sabe company for na fe ye no mo abo ho enkomo. Ni ebisa say ukada ne illegal a ye pese ye kire say ye hu say adwumadie no koso ana because okonkran a ye nimbrono bi wo hot se ablekuma no ho in second anom ho ye nim saa potem ho no a kakra ba no a wo kasoa area ho nyina no ye nim say ho nyina
ade a ukada adwuma no ekɔ so wɔ hɔ nti sɛ National Road Safety Authority mpanimfoɔ bɛka kyerɛ sɛ yenim sɛ wɔn adwuma wɔn yɛ no yɛ illegal na still a ekɔ so a na yɛpɛsɛ yɛkyerɛ sɛn don't you think sɛ yɛkɔ yɛn anim yi ɛna ano a yɛwura mahama yɛne ne nam yɛkɔɔ ayi ɔfrɛ wo sɛn agɔmanya yi ɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔba ukada no ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛ legalize na wa regularize wɔn don't you think sɛ baabi a yɛduru no ɛwɔ mu sɛ ɔpanin no ɔwɔ position deɛ ba na asɛm no a waka no mo a mukura tumi mu sisi a no mo nyi ni sɛ sɛ yɛde kwa dwendwen mu ne adwen ho mienu ɛbɛboa yɛn because ukada no nso boa yɛwɔ villages bi wɔ hɔ a kaa nkɔ hɔ but ukada kɔ hɔ yɛ kwan no asɛe aka nkɔ but ukada bɛwura hɔ even aboabo ha kra ne ɔmmeaeɛ bebree wɔ hɔ no mu a nsuo tɔ na wofa driver no kra yɛ driver no kra ne ho yɛ mmɔbɔ te sɛ baabi a metie yi wode driver no ɛkɔ a wode ne duru kwan so a sɛdeɛ car no tie ne twa no ho driver no kra na ne ho yɛ mmɔbɔ wo sɛ yɛsi mi hɔ a na wasiw no asan nante ɛyɛ moto deɛ omie niani ade fofa ntɛntɛn a ɔbɛkɔ nti sɛ ɔmbɛka kyerɛ sɛ ɔmo adwuma no yɛ illegal na yɛnim sɛ ɛkɔ so na yɛma yɛni ni akyire a na ɔmpɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ yɛnsa ka yɛ maame adusu a yɛne no ɛbɛbɔ ho nkɔmmɔ no na yɛkasa ma afoɔ de ma National Road Safety Authority setekla yɛnsa bɛka no na afei yɛne no abɔ ho nkɔmmɔ yɛfiri hɔ nom nso a sɛdeɛ yɛdi ka kyerɛ wo no ɛnɛ yɛse yɛkɔ akɔlɔnkye Smart Schools Project a very good initiative obi obɛsɔre atie bia no no ɔmpɛ ade pa sɛ yɛbɛma abɔfra bia laptop no ɛyɛ paa mede bia meka sɛ ɛnwɔ sɛ megyae me ba ɛma radio TV social media anaa ne teacher ɛnwɔ sɛ megyae me ba de ma saafoɔ ne ma saafoɔ no kyerɛ me ba ɛnneɛma bi ɛwɔ sɛ nneɛma no bi wɔ hɔ no ma me ankasa metumi kyerɛ me ba no nti wo baba wɔ sɛ wotumi kyerɛ ne tena ase ka kyerɛ no sɛ ugu so ɛbɔ bra kɔ w'anim no unyi no unufu bɛbobɔ unyi no wo ho bɛba hwa nti wɔ sɛ wosiesie wo hu sɛ ɛwɔ sɛ wo na wo kyerɛ don't leave saa nneɛma no mfa ma obi ɛno nti wei no IT no a yɛde bam laptops na yɛde bam a yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ yɛ mmɔfra no yɛ brainstorm wɔ mo hunu sɛ ne use computer no ɛyɛ nti wo kyerɛ abɔfra no ɔkyena ohunu a no ahu sɛ yɛkyerɛ me sɛ ne use no but say ye jai de mabofra no say we leave them to their own fate said you pay bi am konkonko ya eno na e dangerous no and into the Smart School Project giving each student laptop no a good but the question is ye children is saying what is the future of the Smart School Project eno ane ye kan ho asem o manifesto mu and it is any TBA young for feeling no. And now we look at how you best sustaining the longevity of young policies now ye deba. Do we think about it? And now ye deba be one of the initiatives I can't want some ye deliver ni bi. Inti ye call sa website now more canwa. Ye say one student, one laptop, no compare or the two manifesto no hom so ye kan yaye ne take that is all and then one ambulance one constituency one ambulance amode ba ye kama but ye bi say ho what is the state of some of the ambulance I will see bi say ho maintenance culture how are ye best sustain ade no amana che and this ade bi I keep saying e wa hanom say Ghana ne ye ho ade say we keep throwing money at our problems instead of finding solutions to them once and for all. Inti ye ya ne de aba foforo ne for laptops ye de be ye de beba bibiri 2-3-4 days laptop wa na no me kai ye wo school mu a ye be che ye ache minim the state of our laptops no achire yi anso ye san wu se ye be che laptops bi se mahama wu se hwan be che laptops bi asa eno so ye nim the state of it yɛbɛkɔ ahoma no so ne akɔte nkɔmmɔ yɛ firi hɔ yɛne owura yere Pearl Adusu Setekla wɔno ɛna wɔyɛ kasamafoɔ de ma National Road Safety Authority ɔbapa Ahenkan FM so nneɛma akye na biribi abɔkɔ deɛ nyame adom yɛ nso yɛ ho yɛ papaapa
we the first quarter no an ye wura mu no nkonta no mabu ana fe na mo bebu yo me da first quarter nkonta ne de March enya wie ye no quarter de beba April but it is February result February de ba and na EC set a client you into February results na February no akweshia dudu a yenyaye dudu na ya record for February 2024 year 1118 would you compare last year 2023 last year 1101 let's say akweshia dudu compared to last year na cost by 1.54%. Also, a Shandudu getting involved in Akweshia for February 1919, but also last year 1869. Let's say I found we are consoled by 2.68%. Also, Nipe we are 195 for February. Last year, there Nipa 150 in a week into Usha. Nipe we February. We are consoled by 30%. Now, share as Nipe prior 1,222. Last year, 1,204. And also a week a consoled by 0.66%. Ocean Nipa, Omujina Kwawan, Omuche Munaka Bon 164. Now last year, 185 reported cases. It was shining now if we be indicated an asset. So they are calculating a major asset. So they are not. Nipa carbon one now do trap one now and a core form compared to last year by 11.35%. That's just 4 major indicators mean now. We are also February we are. And that's in fact, and yet they penny. Last 2 years, every month, via your canning in album cost and via not a form compared to the other year. I feel February, na is a way crumple no feeling young query first quarter crowns so young can one ceremony and nam sa empim near you know. I see. Na saa kwanhia we no ye gidi sani nyina mu ka dan so ka ho bi. Kada so ka ho. Omu nyina so ka ye friend say very close ma enenam akwan no so sampa. Na eno na mo kire se wo mo adwuma mo ye no still na no mo de mo recognize wo mo nje illegal. Enso mo gusu a wo mo ye agise kra ya age nsem o. No year no bra. They will say Okada operations no. Also first Ghana road safety regulation no. There were road safety act. No plan about office na masha me shame my family shame. There were road safety act 2004 and there were road traffic act 2004. And I road traffic regulation 2012. That times in na Okada, a Jumani ni Ghana, your moto, for a tree, the call Juma, the call Frank for, and the call, baby on Petomoko, Intino, Yehunusa, Okada no near, and they're not for now. Moto or Momo Fanya or Enfant for Biawa or Juma no afa. It's in a regulation, Yan fine room. I say, yeah, the room where they are Juma. And no only say, yes, if a moto no, natural, so not to be with you, but I want to in our room. But say, yeah, Juma just Canada. A new institute say a review regulation, no, at the account. Law never no na yenim se yenya en review ye emrada da no an yiguso e de ye adwuma omo adwuma yin so se yen legal no se ya agensem hwan na wo se ohwe ma ye review
na yɛde yɛ adwuma. Yo me da say me kaka mini kan as I said National Road Safety Authority and Ministry of Transport they share on access and na ye to me a review na ye review na as I said for parliament na buying a into a National Road Safety Authority they started to an amount senior who say after the Okada started by yes some time ago they started to who and among Ekuko, Amama, Africa, might say Togo, Cote d'Ivoire, Nigeria, Rwanda, anyone our Kekama, also what the Wajiatuma war regulator or the Juma, a major means of transportation, if I won't call for. I'm a feasibility study, tell Omoya no register unions, any time. You call ye you buy and a policies assembly two political parties. Party by a manifesto more so no better tomorrow by a person or no gym to no competitor. And into the winning yen or so on gym to into the political head and just tomorrow who as organizations are buying and we are executive in a one arm. Yeah, the person you represent into Sabana was to say on gym tomorrow. Who do you want to be fine? So to me, into yeah, failure. Report a Kunya and yeah, stopping at the wall. Okay. Actually, buying sense or check your barrel. Yeah, I yet said it's in maybe that you're going to me immediately. I implement. Okay, inti said you kind no correct. Woman normal de omumrane ba na mo de policy implementers ma hwe na mo implement. But mo nso so na mo timu gya ho na mo nim se ne hyehye mo fa. Mo hwe enipa dodo a mo awura wuka da yi mu eye ene ho adwuma ye se de sese ya kosoro no a mpanimfo aye ne se oh ye beboaboa sa de nyina no na the political heads no ye de aba pini wo mo na nka ewomu so wo mo kan so wo mo nyintumu de na nso nko mbesan adwen ho mienu a anka ebeboa ma dwen ho saa na ma ye bibi saa ya dwen ho ama ya ya ko ewo ye de ko cabinet the cabinet say omo dwen ho ba so ka so ya go atin omo aka ba so ka any manifesto also any manifesto afi o ba na also be ta wa no a ko e also political credibility also asa ye bibi you know and I hold on but apart from that no motor riding and also obetri motor now I find the panel and no dey work crack and when you to tree we go crack you know you say omo field no mu no mana motor riding natural road traffic regulation no tell fire also once I am motor dey obedi so helmet self red light won't just say the cell will share reflect and I do as I said all those rules now a common motor riding also would be so that over register and all those things. If you have to ensure and yet they recognize you more as commercial motor riding, they recognize you more as motor riding. You know, with time, no matter how much for my association. Executive staff, to me, it's actually there. So, police so fast, only a cata up there, into social statistics anymore. First, I am there almost, and I am your moncatana and your money, no Fabiano. No, almost catches no so, and your fatality was so far. But say, we shall drive vehicle categories. No more munya akushia pana. Motor riders no our form private vehicle. Okay. That's all me the first thing and puni panonya kushano. The more awareness, education, sensitization into that's more comfort your first. My final question I mean ya on ekwoto awadwuma so. And now no ye din komo about road tolls. Sa eyi omusi mpampimu ahoro omusi gu yen akwan so no. Omo ye so mu ye free ho. Wadaroma mu wo any update e de fa ho. Omo nya ye free ho. Ana da so ho because ye tete kra se road tolls no ma san de ba. Yo me da say ye de
National Road Safety Authority, road tolls no, and after toll booths and under your jurisdiction and your domain, a Ministry of Roads and Highways. And and taking all the decision about it. And after advice, your momo for and to some back to be now, Shana, Omoko, your advocates and a community in one, because of budgetary constraints of Mudibi. Two, subsequently, almost as I said to me, you need much information about that because the Ministry of Finance. Okay. My nase, Ira. Yura. Yeah, that's it, papa. Okay, inti yani yura Pearl Edusu Setekla. Or ye customer for the man National Road Safety Authority. And ye neko train komona one student, one laptop. No me inchiri mu yim fanchero. Me inchiri mu yim fanchero. Eye pilot project tie. Enye secondary school se organ nyina na ombenya bi. Omo ye nkakra pilot. Omo person me call secondary schools SHS no e hono no mo de kɔ na enyi wo mu nyina for now no a pilot project a omo person omo try hwɛ sɛ ɛbɛfa ɛfa de a na ne ada omo aka nyina benya bia fine nti mpacho ya no ahye ne nso e de ama yɛn Afrakoma Community Hospital say yɛn kan kyerɛ so apomuden de da na koma so papa apomuden de na koma so ɛni nti ya na wodi wani akyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Gan West Municipality ɛno no Amasaman Stadium Road Kwantempɔn so hɔ no mo wodi onya duru Amasaman Olympic Stadium hɔ no a taxi rank wɔ hɔ ka kyerɛ mu sɛ wɔ Afrakoma Hospital ɔmo de wobɛkɔ school mu hɔ no bia ne school mu hɔ ɔmo de wobɛkɔ ɛyɛ ayaresabea hɔ no mu street ya wobɛkɔ akɔgye wo ayaresa mepakyɛw bebree OPD lab theater labor ward children's ward we nyina ɛyɛ department ahodoɔ a ɛwɔ Afrakoma Community Hospital na baako ɛwɔ mu a surgery no ɔmo yɛ ho adeɛ paa yɛ two ɛtwerɛ deɛ ɛka ho asɛm yɛ nwie nɛ frɛ 0597005963 0597005963 yɛmfrɛ saa number yɛ na Afrakoma Community Hospital nye yɛn so apomuden ho nkɔmmɔ ne yɛdi a ɛne na yɛ san so asrɛw sɛ Kumi Herbal Tea no egusu etwa gu nkrɔfoɔ atu egusu ɔmo tɔnom paa boost wɔn immune system mo say nyarewa ne tetare haban so nti wan hwɛ hu yi abɛkɔte bi ɛne nti ɛna yɛ kanfo Kumi Herbal Tea ne di ama sɛ ɛwɔ sɛ tumi cool you down ɛma wonya ahoɔden de to adwuma bi a woyɛ so tea bag no wɔn nsa kan afa baako to nsuo hyiam simadu ko dunum ɛntɛm mansuo no ɛnwo kama na afei wanom fasi kyire ne milk bi amfa mfra bɔ no gwan no pa ansa na wadidi anwumra nso wokɔda wadidi awie a wayɛ bibi awie no bɔ no gwan na fada aduro yi papa and into Food and Drugs Authority agya tumpa chow always or Green Pharmacy Masari Pharmacy Chumesi Drugstore Amwafo Pharmacy or Chiniba Kennedy omunyina wache mo dan ha suedro de eye bosome pharmacy wo fa ya won so e wa che ase ye be frɛ Dr. Paul Kumiminta e wo 0248716402 0248716402 and a 0503785656 yem fresh number ni sisi ana do kenyi enso ye da so a e kan pomuden ho asem mema entie high mema entie ha ye frɛ mema choboyi o ma jisu ye Kunlun Ghana Limited ababe ye boafo mapa na ababe yi enamu nyarwa o housing tone sa ne mane nyina de afiri ho no mo enano a sese wo ye Mr. Inti Mr. Bright Nana Kwame Uduro inti se wusia Bright Uduro a o friend Bright Uduro straight asemato o ye Mr. Inti Mr. Bright Uduro na no ye nyina kwa agona so aduru kwota na chi koye ma ne ye fe Mr. Mrs. Uduro odamase akire yi ye be sheda mema na ba ono ankasa be ba ha one na yire mema na ba me show yi so no no aba be da ase ababofo no minimu anim ba menini mudin ababofo ya de ababofo mo ye too much say me adwen ho say me de no kra me nya ne haw say me nkoye ne nkran yo ye adwen ho on
Moya money efe ababofo be too much cars be say 9 use enum e na mo de koja bright a chire said ye makan memo on wankasa ba ha one ne yere no maba be ka ho asem odam ase papa nyankopon hira mo moya ade ade obia say ye bia no onyankopon hye mo anamu na me ne papa bi kuhia o se ye frɛ no apio ye rade nyankopon o se ye frɛ no apio o se abo de o ka pio a obi anim apio and I'm sure you into apio anopai me watching hey apio say na bright odura ye be ma nyina no eye Mr. Kill and am na ye be ma pacho obebubo bi ni sisi be gina so obenya hoden sisi adwuma bia wa afo ye bia obetimi aye bi ni nyina da Roma na ye Mr. Kill obemo aye real man ankasa Mr. Kill ugina brane obeboa wo petre na yo ni nyina yo ha obeyi ni nyina de afiri ho no ma anya hoden mapa na wagina so aye adwuma se bema na eno achi no so masa kofa hunchum capsule so de aba eno no ye dwunso mu nyarewa ahodo obu ono akogina fa ko a obetia mu apene san dwunso ba ko dwunso obu ono so dwunso a na ene de mpacho eyo hawo e wo se wutumi yi wenu nyina de free ho no hunchum capsule so no ebetumi ahwe de ho dwuma de ama wo eno achi nso o prostate problems ne o hawo e wo ho nyina no ebetumi ahwa twentwene nyina free ho no de ama wo X and Y no se yankan cho so wo de bia utumi bɔ adwuma na nso awo de awo nya de ibi ba sanse onkwamwa no wɔ fom ahoden no wɔ fom low sperm count ebeyi ni nyina de free hɔ no de ama wo na afi ma no nso de ɛyɛ arababazin tablet ɛno ne yɛ tablet papa ɛboa na ɛyi ma mfichikɔ ɔhaw ne abenedi a yɛ amokomu no eyi ni nyina de free hɔ no mo afi yɛ ken tablet ya BP ɛne hypertension a yɛ ta frɛ no no eyi ni nyina de free hɔ no mo kama de ama wo LB amoafo Nana Chumesi Ochini ba Kennedy wa Green Pharmacy wa mu nyina wa kyem dan ha wokɔ hɔ no mo a wo se opɛ ɛyɛ Kunlungana wa mu enuro no ebi sɛ yɛ hunchum sɛ yɛ X and Y sɛ ɛyɛ Arababazin tablet sɛ yɛ Mr. King tablet won sabe kan nyina ebi wa mu a ɛkɔ asinfo sunso kɔ Francis Mensa ɛna fe Mama Doris hɔ yɛntete wa mu ahoma mu 0545 906 665 0545 906 665 and 0504 906 665 0504 906 665 yen fresh our numbers here Kunlun Ghana Limited wabejo so na afi nkomo bi e wo ho no wahwe mu adi na yebehwe na yakwa homa no so na afi nkomo ne aka no ye de atoato so ama na afi ya ma kwan ama won so abamu ebi adwumawura wadi papa cha weguso a wadi papa ho no kore no ade kira amansan na adwumawura from Point Enterprises yan kan kira wo se provision store no a wabie no a opese okofa ne ma begumu a woton a onso nsa bekɔ wa no enko ba bi a ombekɔ akoton na boden de ama wa onso bekoton no unya mfaso nti provision ne ho ne ma bia si kire gari den okwa wonsa beka bi ye cosmetics no nso so ayunku spray ene ne ka ho nyina wonsa beka drinks ene nsuo nso ye ton bibre no a okwa wonsa betumi aka ye kɔba ye beka electrical shop no nso ho asɛm akyerɛw ye kwa homa ne so na ye ni owura Ernest Akosa akotwetwe enkomo ye Ernest Akosa deputy PR Ministry of Education opani oti yanka Ahenkan FM sinima che bejo so mini abema na bibia boko de na me adom boko smart school project ya nyane ntie se enne na mo pa ho ntoma eno na ye de ade well that's opportunity ade am refugee case na we dey share mo bibia oti I would have remember the town now say me wo Jumedie no ase convention by Prime Minister His Excellency the first gentleman of the land and I began to for about the do her now about the launch that project what is seeking to achieve me say now we got to a point I used to blackboard and that's a chalkboard and that's it and if I see a kaka no from the digitalizer in the world you know the TV feed the analog they call that era. And every senior group from that era now, see a son over the Greenan or addition and a question research or your respective schools, you know. But for now, they are attention in senior high schools, any selected basic schools across the country, and I will be benefiting, you know, a process. The first phase, you know, you can't pilot it. You're piloting on some super 15 schools as the same person, the mainstream, you know, schools, you know, opportunity, you know, no, we use to tablets.
It is our tablet, young conquer past question mark Arabian. Yes, quite a book to be a pre-program information in our crown, which was shared and also the between our body chain edition. Okay, send okay, everyone come on tiawa. Inti mame so me misa we na VM fancy. A pilot project. Enye secondary schools ni nyina na animu yo mo nsa beka bi ye kwa animu no mo aka nyina nsa beka bi. Na mo san kra the basic schools na ka ho. 15 schools across the country. Oh, okay. Sign bias courses no na say there some schools there. Omo nyina na yatima cover be na omo that smart and as a tablet in the ama omo. But he said, I think you're doing mainstream. That's a Caribbean or senior high school. And it's selected basic schools, and you should have tablets. And secondary schools are what some of them hanging on here, and you say, Nemo Lanchi, we almost have a comedy. I guess, and we also have the how a distribution process is being announced, and we'll make it available to the public. Yeah, who's some if you are reaching where Kwaha. The area in United States, under the fourth industrial revolution, a bit TV Adwuma and Kranati appreciate certain things. I will madisum research any normal degree. Okay, ya tintu de movie program na ebe ba na fe after month of no ye di mu community en fancy ha ye da se anopai. This was our opportunity at the amami. All right, Ura NS Akosa, Deputy PR Ministry of Education and ye ko twen enkomo from Point Enterprise ye kan kire wo se wo mo digitalize no so wo ma electricals no kama. Enti electrical cables na wope say electrical bulbs, lamp holders, wall, ceiling fans, any regulators, brand be a wope so and a multi-socket rope or was pause pop lights and any account sounds so and I ban pliers and so a brand be a be fridge guide and a TV guide course on all 3 pins bibiri no account liberty oni akuna na bro sign and idi any mushe Liberty Quantum Pon so le muha. Obe frame was 0244 897525 0244 897525 and no any number be frame obe timi so afre 0242 111236 0242 111236 na from Pon Enterprise adwuma wura no eyade a ne nkrabata wa biebie ni bebre ugusu anso a wo biebia na eniswade unu ni say ye pasase ne ya ye mo no kakraka pa e de asiso a enye asem ketwa atamfo be ko low battery ni bi no esi ye kra so mu phone no kra enya dum na ne etie ne sa ne branch no tie ha kese pa no gya kokko ne de wo so ye e wo Mandarina Hotel ase ho sese wotu anu de bi ko ha wotu no de bi ko ha wotu no de bi ko ha enti watu bi di ko kane Gien Bank dan kese anim na otwetwe ba wanim ho no mu a wu sane asi fom no a mahunu se wasan eye mini mat ni bi wo ho no kama ni tru ho no na me se hey adwuma wura wo bo adwuma enti mini mat no wo ye ne kakra bi a wo de ba fom ho wo se de bia mete ha me de mo no ebebam enti wa hyase esi akwada onyi obeto ayi no car no na mo na obisa tai ebo enti wa ye mini mat kakra bi enche obebia no mia mekwa ko gina mu am ye bia no am na e kama sanso na wokon kwantanimu a new market ho no ho nso so wo ho ko na won sabe kan ya wo pe bia Frimpon Enterprise ukra yimu anopai ena yeso bright senior high se fa abofra ne bra na yema ne tete ne ya atekyerefo eti atuen yi o motete tifie ukọ bright ya adesua ne adekyere koso den anya senketwa a Greek science business general art general science home economics visual art technical we no nyina ekoso ewo bright senior high school achim kokrentumi ewo poema ntem ha ya na wo behunu bright epacho yewo asase yantam a yesi den asi so a space no so abofra no opeso ye bi obetumi a yewo ho no mo ba bi omo dakra de ne adutwam eye kama empuru kanye mpane mo so makanto say na anu school bi a ye hunu ye enkwada no be ba no mu gu abana na anu so ho no mo aden a yesi impuru ka wo mo edem ho ne nyanse nketo bright senior high technical de ntesa fa abofra ne bra 0242 071185 0242 071185 and 0277147727 bright senior high building dreams shaping the future Jubilee Hospital ye die mu a Jubilee Hospital wa be bo ni pa o pa yare sabia wuduru ho no mo environment ne keke
won say wo ho ahya ase e to e Jubilee Hospital ayaresabia omo nyenyi mu woyɛ kramuni woyɛ hwan woba obia yɛ hwɛ ne hɔ ɛne nti yɛsi mosque kama masarachi ɛwɔ hɔ no mu a woba na opɛsɛ wokɔkɔ frɛ nyame a wobɛtumi abɔ awura mu akɔ frɛ nyame kama Jubilee Hospital obia nye bi ɛwɔ mpɔtɛm ha wohunu sɛ obi yɛ bi a osua firi yɛn hɔ ɛyɛ ade pa ɛne nti obɛtumi asua nanso so ne wadi kan no ne ti eti na pa Jubilee Hospital wɔn ɛna wɔn set pace ne de ama afoforo mepakyɛw bebree yɛn outpatient service ne ɛkɔ so inpatient service no nso saa nso na lab ne deɛ ɛwɔ hɔ mmeranteɛ nko a ne yɛ adwuma wɔ hɔ no mu a wɔn bɔ dwuma den paa ɛnya sɛ nketewa me no kɛsɛ sɛ wɔn na bie mu wɔ hɔ no mu a wɔn mu filie no wɔn yɛ adwuma yɛ baako ɛno akyi nso postnatal care no nso wawo awie no wadi kan akɔ antenatal no awie no a wawo awie no nso ɛno nso yɛ deɛ ne di wakyi na yɛahwɛ wa ma ho atɔ kama afei theater wɔ hɔ no ɛto deɛ ɛden na wɔ sɛ yɛ surgery nso a yɛbɛhwɛ ne ayɛ maternity wɔ hɔ midwives no ɛwɔ hɔ no wɔn bɛboa mo awo afa ho afa ɔba asomdwe mu saa nso ne ɛwɔ ultrasound ECG scanning machine wɔ hɔ efiri wutiri so kosu na ase baabi a yareɛ ne hyɛ yɛtwe ne pia paapaa ne tantan so ama ho ato ama akɔtoa w'adwuma so w'ani ɛne haw saa nso so ɛna ebi a na wo deɛ no yɛ wo se yɛ nyinaa deɛ ni bɛkyerɛ mu wɔ hɔ no mo canteen wɔ hɔ anuane papa bi ɛna yɛ no atɔn wɔ hɔ mepakyɛw bebree insurance aban deɛ ne ankrankran deɛ yɛ gye 0244 575799 0244 575799 ɛna 0241784645 yɛmfrɛ saa numbers yi na wɔnye yɛn so ne yɛtwa toɔ ɛyɛ Pepiasia Mpadu Enterprise sɛ ɛyɛ samenti paa na wopɛ deɛ a ɔwɔ gasam super plus super cool super strong iron rods no nso nketewa kɛseɛ ne adantɛm ɛnadoa no size biara strong marine balls nkyɛnsee a ɛde kuru dan so ɛne ho aka deɛ ɔwɔ ne nyinaa bi binding wires wire mesh headpan shovel block machines yɛtwa blocks no bi nso wɔ hɔ sɛ wopɛ machines no bi de akɔdi dwuma ɔba wo nsa bɛka saa nso ne supply nnuane ne aboɔ yɛwɔ cars yɛatɛɛlɛ wɔ hɔ wotɔ nneɛma no wie ne yɛkan yɛni na ɛwɔ sɛ yɛde kɔgya wɔ ɛbɛhwɛ ne ayɛ ne saa kama ɛde ama wo mepakyɛw ɔdan boabo Akim State Junction yɛbɛn wɔ mo saa nso so na Jubilee Hospital yɛwɔ hɔ new marketing kwantanum hɔ nso yɛne ɔmo di animhwɛ saa nso na Suedru yɛne Apiani Junction yɛdi animhwɛ wobɛkɔ ahwene ase a ɛno ne yɛakye ase yɛbɛfrɛ wɔ mo wɔ 0244 166937 0244166937 ɛna 0208 299115 ɛyɛ numbers yɛabɛfrɛ ne yɛgye wo so abusua companies yɛada woroma ɛna yɛtena ase a yɛde maakye anɔpa dwumadie na ɛyɛ nokorɛ turudoo na nokorɛ kyiame yɛtena ase na yɛdi ho kyiame de ma wo adwoɔda kɔpem efiada wotie yɛn woyɛ company nokorɛ no na wɔsɛ mudi musika ɛtɛ akyire ne yɛkɔ so aka tutumirika ne bra bitua ketewese na yɛnyɛ ɔsono adwuma ɛmfa ɛma wo yɛbɛkɔ adwenkyerɛ no so ne yɛde baako mmienu bi ɛde atoa so ama wo yɛgu so akenka ma adwenkyerɛ no woma wo ho yɛ ha wobɛtumi abɔ awura mu ɛberɛ ne so nso deɛ a ɛne yɛbɛsɔre akɔ yɛ baabi ɛyɛ 0201 944 485 ɛna 0554820910 yɛbi ahoma no atom yɛbɛkenka adwenkyerɛ yɛgu so kenkan no wobɔwura mu a yɛbɛfa wo na ade wode atoa so ama yɛn yɛbrɛ ni sua ɛno nti woama ntɛm a yɛde wo bɛgya hɔ oluman bɛkasa sɛnea kwan mu bɛda hɔ yie. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Wodo no bre aso ye kenkan de amamo we no edi kan kɔ but kakra bi a mensa kan wa ha ne be kenkan de amamo teacher kujo tepa nyina susu no de ne de aba na o kyerɛ sɛ okay GM also on tia sɛ GM pɛsɛ kyenkyen na ɔsan ba bɛyɛ mampani ne biom san sɛ wohwɛ nneɛma nhyehyɛ ya hodo a ɔmampani akufu ado ne apamfo ɛyɛ no a bibie ni hɔ no mu a ɔba bɛyɛ biom okay yɛda se Crispo fufuo se the next president in there Dr. Bawumia incompetent and desperate okay
ɔsi on de nim ne pa afiri tete sɛ dum so na ɔyɛ ho ade ɛnkyia nkɔma Dr. Lawyer Dixon ɔsɛ asibe ɔso ɔkyia no Kobe Educhum ɛso Pong Beach Pong Beach ɛna ɔwɔ a wɔhwɛ yɛn ɔso ɔma yakye a o feel show no a Kobe yɛda ase bebree saa nso so ɛna Shama bi ɛdena benya ɔsi ECG Ghana Water ɛne ɛdeɛn Bawumia NPP ɔsi we mu nyinaa sɛ dɛn will go to relegation pɛ asɛm wa list wɔ mo a ɔmbɛkɔ relegation no relegation zone bɛn no anyways we nso atwerɛ no tententen na ɔde aba no sɛ dɛn please good morning your friend is set I am very very sorry pa say honorable MC yamana kwaje na home oh yapam no simple cry I was saying once will be she shouldn't mind anyone with God she will sleep with what I knew for tuning two for no enko ya inedi senior I didn't like o message na atwerɛ na migusu a mehwɛ mu saa no a o saa nya wo te ye no no ɛne me deɛ mante o mante ɛna me nka nso sɛ mante ntie bia na nyɛ nokorɛ nya wo te no no di a yate enti set ye da se wo message no why me deɛ mante but sɛ wo te no saa so deɛ I don't know sɛ ɛyɛ maame ntoa so memfa we deɛ nka ho we sɛ dɛn okay yate yɛda se the lion face yɛda se messages no an yegu so a nso obu hɔ no mo ana ne deɛ no na ebrofo no akeka bom me wo se wutumi di wani famu na ye editing me wudi matem kra me kan because wudi matem no ama ho ofei be matenten gram won te se me sei wudi matem wi a me tenten no so nte ma ho ofe eso nte ebi ba be kan nti se ya atem di a me kan but obi ani atem obi agrazo we ni ho time When you time or DVD at yeah, that's it. Ubi am focus when you maso. And this is Kabe fee. And do you need a time where that's yeah. Okay. Messages in the door, so but unfortunately, unze a live messages. Into ya neko. Eya name ya pass it. Ya point we no. And ya na me recorded we no. Who send Crawford sending messages pa. Phone ye mu ya na me ni me bi o me kɔhye. I was saying, no panwa no more the atoso. Near whom one more the messages in a banner can my woman. So, message a phone you beat me the 20 them. A boost me at the atoso, no, my phone nada. That's no current politicians and Quan, you better catch it home. A can't for her. I feel my own uncle for by a brasson. Unfortunately, into me foul. Why? That's ya, a BC a beam no. Ebema o quine na waba. And at the end of the ADC.